Eastern region one a Hong Kong there the amount food cheap free the bench. Yes, and fast very I mean this is one of the fast a very intelligent person, but people like need to be highly esteemed in the society. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Words fail me when it comes to you. I love you. To say thank you seems just not enough. But what more can I say that you haven't heard? Yahweh, why you're in Santa? What more can I do that you haven't seen? Yahweh, why you're in Santa? Hey, when you're being Brahma, when you are coming with hits, I don't see what for you I am. Where do I come in? May the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, why you're in Santa? Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Hey, where do I begin? When can I stop? Hey, can I be grateful enough? Can I say thank you enough? A million words. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. When it comes to you, may my heart do the talking, and though I speak no words, may my heart of gratitude be heard. Yet though I speak no words, my heart's awake to give you praise. Oh, may the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, Yahweh, why you're in Santa? It's a man who wants may my heart do the talking, and though I speak no words, may my heart of gratitude be heard. Yet though I speak no words, my heart's awake to give you praise. Oh, the meditations of my heart, meditations of my heart, meditations of my heart be acceptable to you. Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Be acceptable. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM.
Your grace. I'm Mrs. Missy. Mentia Bibiara, where are they? If it hadn't been the Lord on my side, where would I be? Maakye Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache eba AHENKAN933FM. Another day is here. Come on. Tia. Eyewa Yesua. Eyewa wa eyewa minyame wa Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Efata onuwa why Shadia waya yen Etire ho Efata onuwa Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Mentia Bibiara, where will I be? Eya wadumara kwa your grace. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Radio Papa. Thank you. Sawa. Atebo. Mama. Tie. Nanka bibi madami nyami asiyo obuo. Nyaka nyina ye mayeyi. Nanso meto maseda wonyoma. Ama binyanko ponse. Eye na dumara kwa na peti pyramida pyrabu omui. Mashishe minya memua. Obuoba se. Hey. Yeah, bibi say ya obi ntimi ntiase e. Obi sasa akwa insu dede wa ne ho papa. Won ntiase e. Kopim ebra Nyankopon ede wo befamu an na namba bia ne yen nam no. No wode wa beduru ba bia ya duro yi. Ba bia duru yenya nduru ba bia atiase e. But mani so. Mindru baby about many so baby ready the dre baby or the apim many so I don't think sorry anopa ano na eye yen say yemfa eti ekura ngo fam yemfa kon ngo fam na yemfa nkyere ni so nkyere de awurade aye sanse oni edi ni ye come on. Hey, yeah, Yesu, hey, yeah, also, then, Yante, hey, yeah, Yansan faster than Fama, Yanko Pono. Jenyankopon, Obenyankopon, on Krunyankopono. Yam faster than money din Kron say a coda say for. Now an ama domini mobile whom so. Watch it, Amanasu and so.
I don't joke with say makodana masori. I don't joke with it. Ebia now the ODD agro, but maybe I don't joke with it. You know why? Because the biggest miracle be si wo nipa bi abra bom say obekoda no obesori na obesori ne ho ba bia anya ne ya obesori na ahoden wo ho na wasan akwago wura dware na wakoto nsuo nyunyunyu agu ni so omo epensuo hie no so na wano ansuo hie no wato agu ni so na wadress up waye bibia bi na fe waba adwuma asan beto na adwuma so no enye bibi simple sa o but say ya so familiar with sadie no I didn't say esi sa no ayeso akwesa woni odifuo bi atena sore dan ba akumu anu ahye won koma sha afi o hye won kom bi mu ahuru ni so normal but da obi be free baby obi ba be wura so ndem ho no because eh osofu wa bi on fani ni agro familiarity na yes here no so no it brings contempt ebi say it breeds contempt familiarity breeds contempt what they say your grace and I too familiar with say ye kodama de achen no and it is ade achen sa na de ne me di agro ye de ne me di agro na say normal me de makoda na de achen me normal enye normal pe senka nyankopon tam wo de honhom akwa achin am wa hunu nkrofo aye no mkoda enra na no pay o mabusuafo do mo nsegu o muti o mu twa adwo a wo yembe hyew and it is nyame amakwan ama de achen enye wo nko a wo ne abusua wo sori anopai onte ka obi amfiri abusuani bia wo se obi afiri mu eyadom anything baby I will be a person be come home na ya to nyumi na ya de akire ni so e de akire yen bofo no sanse oni yen edini ye Psalm 42 minutes into 6 a.m. It's a beautiful brand new Wednesday morning, 9th day of November rather. Hey, na ye kuyani musuku echi. November 2022. And into midweek edition, Maakye, your most authoritative social, political, and current affairs talk show. And yeah, they bro now pay a free sub break up himself pattern. Ebebo. If you see a non do no me can't vim with dear chin so do. Ano pat non do. Ano pattern ebebo now pay. Answer never sorry akunyane so. Shannon so. Udi AHENKAN933FM yaboa. Ajempa hini kofi mensa. Kobe K and a Billy Man yakabum. And yes, some more question because so meeting Obuoba Ofori Amanfo. Mese Matushebua Nyakanyina yedede yao. Timeto maseda wonyoma ama binyanko pense eye na do marakwa na petupure me da berebomi wa do marako Eradi yada wase wate yada wase odi yesha fiase asagro ye kan ne abu nkompon akohwe ye nchi enipa mpempem aye no mo sha afiase na bepem sa bebre no ante ase eya na ye ho adwiri yen etora bi na ye kan sei a ye bobbo ye ma example bi ye ben yen ohu ye de mfato hu bi ye ben wo onipa bi a wo awunim se afi wo ne sha ase na bepem sa bebre onka wo ho me baabo abo ha yi minnim kura no minnim fosti ne papa yes, fiase ye ne hye ye baby ametai fa ba dwuma meduru obi an opani te ho uduru ha oso kobra o na magye ne so ene meduru ho no obi ante ho no aka kobra enti minim kura minim fosti papa se ye ne hye afi we ase minim kura minim yankasa minipa yakra maami ototo bode ne aburo wokwan ho he abo junction o station ho yi minim kura minim so ye ne hye afi ase in fact ye hye afi na se na ne ho odin
me kai ye sha finance maami ye ne no a no ototo aburo no ototo bode no ototo kokko ye sha afiwe ase afiwe 2022 year ye sha ase ne ne sha ase ne hoye ne den ni ba bia mu ni dwe me nyi ni kura se ye woni ni di nkomo January no a no onim se afi enkwawie no wonka ate asefo ho me nyi ni but na me no ka se wonka ye ho okọ nti me ma wonfato ho a ebetwe wadwen si bibi so okwa aboabo ahimfie ho no mo ama me bi ne ba omo so afie no ma se ubeduru ma me oton ko bi ne ntosi ni sa no ma ne ma no one ne be ya na ekoba na eton uduru awchia omo anu ma je so kama ene ono ene ne ba no omo nyina omo nte ase na no ye twam ho mi hu ya na msi ye no omo ne sa afi we ase o but ye hwehwe omo ba bia ye hu omo abusia se wote ase a enye se wo hu bi na efe enye se nyankopon suro wusu obekun o hwe enye se wa ye dwuma bia manyankopon ana wo no wa pam bia chene so ase chinchina hwe de na pam no oye dada ba da bi o eyadom o eyadom ene eye obubu obosome no ne de to so enkono se wo tiase ya mepese wo gitum mepese wo hunu se enye bansere na wo de abo sisi no mepese wo gitum se enye kasa bia ni mu kasa mepese wo hunu se enye mpaye bia utumi esom na wo bo ne be 2-3 hours enye tons bia utumi bo enye pentecost nyum bia utumi to enye se wa ginyame asore na si wo sere so eni nti na oda so tiase no eyadom grace. We don't deserve it, but what they are doing. See, I see ye juma pa ne ye nya se obi ntena saase we so anka minumi oni ye kɔ. Ye trimu dindindin. Ye nwa ye bɔne ye ntimi fa nkyani. Hwese ne ye tufu efo. Ya no ya. Se ye see awurade so o measure sa nioma no ame atena ase a. Me no nka ya danka sa se kra da. Enti anopa yi sa wote ase a. Me pesa wo ti ase yie se enya wa hoɔden enya wo nyansa ena ma wo da so ti ase anopa yi eni nti jai ani ha no ya kyewo no na bie wa no na ka kire awurade se awurade me da wase bebrebe nyina echi me da wase wo de hwede covid ba ye be ye wiase amfa wa fikyire aya na yaose we anya bi wa hu covid no se wo tie symptoms no se echewa enema ya eda di mani hunu se we nya covid ni bi no se yesi ya kyerɛkyerɛ mu a ye nyina sa symptoms ne bi toto ye na wuti ya kata chew de en ne sa anoma no ye nyina ye go through but ye ti ase ebirim so fa mu wuye o owura fi se dwon kwadwo wuso afiriye wo fa mu wuye nya ono nko a mpanimfo bebre no a entia no pa mi pesa wo ti ase se ase a wote nya wa hoɔden enya wunyansa enti kasa wurade me da wase enya akwadworo hwɛ ekwan yi a yenam so yi ye tika mu ye konkran kumase obi kra ye wan koduru na no ba ko bia me hu yesu aduru ha yenka abusuafo yawo be ma no ne yere ene ne baketwa tema moto we so ya mutu ya moa mu nyina no yakoto mo akyene hwɛ abusua oti ase a eye awurade adom siesi yawo se eye himo sadien yo osese meti ase a eye adom enye papa bia ma ye moma yenka onyami ye oyodo meti ase a eye adom enye adwuma bia ma ye moma yenka onyame ye oyodo me pese o kai na uhunu se ne awurade aye na sombo into wo diso aseda de be ma no de awurade ase esi afi mu abusua ba akom nipa base num nsia omasie won afi kwa awie ye unsie nipa ba akokora awurade nye bi me kai afi mu we nyina omo ye pani a ye kyese ayi a yakwa ye si we de ayi we de yakọ me nana ono kora wonya 90 something
96. Yeah, 96 they say. 96. But me no ka say ebusunyo maako 23, 24, 26, 32, 31. Yes, see wam. Eye urade adom. Eye urade adom. E fata onu wa o ese onu wan kasa. Ewie mo brasa de besia kwede da mu ni na me fanto asom famma. Aropa yi osia puema ntemu me ya hudo bie ni nsuo no be pete kakra. Aya na wa hye ne nso e de ama me. De kwa awia bremu nso a wo kire se. Awia ni be yi ni ti bebo. Enkoto anwumre no nsuo ebegugu nti ewie mbedwo. Aya na wa hye ne nso. Na babia nsuo no ebe gugu no. Ayeremo be ne nante mu kakra. Eniti eno nso so ya na wa hye ne nso ma me ayeremo. Ebi fra na prada. Ebi sa grada. Se ne obefra ni bia. Aya na wa hye ne nso. Me da se bebre wie mo brase ne besia kwene da mu nyina na me de ato ha ma wo no. Where will I be? Yeah. I feel pa chompe so for Bible no. For Bible no. Shaba. Now you mean called Genesis chapter 50. The verse 20. And ye can kind. See, I see a mammy say, yet I swear you are 70 moon. I said, Ben, or say, but as for you, ye thought evil against me. Now, oh dear, would you have dream bonnet the family home? A rather dear, or not your dream family, honey, I dream papa. Or send me my dream, cram my dream family home, and your bonny dream, and yet a musu adrenaline, and your dream, ebe jam was summer town phone, sir. I'm all my dimusun codim. Share minima dream, cram my dream foul home. My dream foul home, say. Me di wu kosie na ma siesie o tie o awurade di wu kwa kosie no wa den no asiesie o enu ti no nyum tu nu bi to ne nyum se ye nyankopon eya na ode yen kosie se ode ye kosie a enya se ode ye kosie kakra o ode nya botre no ode siesie yen ode nya botre no ode tatisi bi kekakeka yen ho enu ti oyi ye mpia na aye fefefe awurade adwen kwa wadwen fa ho no eya adwen a wode be ma wawo eya adwen a ti ha ode be ma wo awo mere a wode to Israel force wo no awurade adwen mpo no so wode be to so awurade adwen mpo ne se ebre ne so na ewo se opagya wo firi Ghana ha e de wo call man foforo bi so e ma wo kokodi yi ha awurade be ye ebre ni nyanso ya na sometimes no otumi jai man krofo bi omo frɛ omo ho abayifo adamo ni honhom no won se omo efru nkan won ho eye ebasa na ye omadwene se omo otumi che nyankopɔn wo ebre ni nso ya bata no pay awurade se na me de mini madwen ko amaye de madwen afam ho enye bone adwen enya adwen de mbo ko anim guasie mu enya adwen a ebe ma yayi madi afiri adwuma mu enya adwen a ebe mo masre na madi enya adwen a ebe ma mo asre na mada aw me pa cha o ma me nchia me ho nto ha awurade ma ne mpare o edan no krokro bi kura na wankasa obetimi asi wo de ewo mu se cement boy den but awurade se adwene a wadwene fa wo ho se obam asi wo dan ani nti se eye krokro bi kura na obam asi so ati ase e ani nti andra ye hwe the biblical antecedent of David Bible ma yati ase se na David ono akasa na busuafo David abusuafo ye ka je ne se kosare ne so sare ne so omo kan se onko no wo mo amfa adwempa ene kan se wonko sare ne so omo kan se wonko sare ne so because omo susu se sare ne so de ni wuo be ye so simple se na be ya obi free ati asefo asase so na ne anu omo nimu ne se
baby anu omu sunsum ne de na kɔ no ɛhɔ no mokra na bɛma na bɛn ni nhira ho abusia sɛ na watamfo nim sɛ nea wɔmo yɛ nyinaa no awurade bɛfa so ahyira wo a anka ɔmo gyaa wo ma wo yɛ nhira dadadadadadada na Bible sɛ wama David kɔ sare ne so na David sare ne so ɔkɔɔyɛ no sɛ na ɛhɔ na awurade di bɛsiesie no sa ɛhɔ no na awurade de ne go through a certain training na ɔba abɔnten a ɔbɛ pass it out awurade adwen wadwen fa ho ne adwen papa wate awurade adwene no mfa wo nkwa anim guasie mu awurade adwene no ɛmfa wo nkwa awerɛhuo mu Osofo asɛm ɔka ne sɛ me bɔ mpaeɛ ma me church members na ɔmo nkae me o me church members no ho na den me ana me so obi nsa ɛde ne call airport in fact before kra no ɛkwan ne bebie no me ana me ne no ɛne fasting and prayers yi haba me ne no a kyɛ sɛ me hyɛda de me yɛfunu to hɔ sɛ na bɛyɛ a menya gyidie sɛ me church member no enya breakthrough a ɔbɛkae me into me sacrifice ye. And I'm a my church member no. And a church member no kwa bruchiri. Who me call crown or feel say sikana mebeje. And so a be an who be a person can me catch them near bohom pie. Also for a more bemu muati. A more bemu Kosua nanya we and a year when I also for me say Kosua. Odi akoso ayi we mbompaye ebre bi ba awurade adwen wadwen fa ho ne adwen papa wate hwe awurade adwen wadwen fa ho no enye ne be mo wasre ansa na wadi ani tine na no David kan say kane no na misa ene de me manyi na menyi yi a me ba be di nyankopon ne som achi yiye no mehun say onipa biara ni ho no mo we ye otrini ni na odi nanam nsisi yie no som awurade suru no nante na kwan so na osere na wadi awurade adwene mpa wo nipa ho no eya na eye mind boggling na yentie the Bible ne kan Genesis chapter 15 the verse 20 tie the Bible kan na petukura me da berebo mo or say, but as for you, ye thought evil against me, but God meant it unto good to bring to pass as it is this day to save much people alive. Namodie, modwe me ho bone, nanso onyankopon die. Hey, mo de sister. Osana mo de mo dwen me ho bone he mo dwen se aware e frɛ na aware ebi nhyɛ me nsa da ene hwedi awurade aye aware aye be ware yi ebe ye fɛ he enwu enkrofo bom tirim we ya pompin ebe gu wo kyena nkon de be kwakotena nte na ho onkɔ ne nkɔkyena tie aware no wani be giwom aware no a wo nsa ka no tie awo bi a mo pɛ mo be wo he awade no amon o nsaka no enam se fie awurade nani ase ne ba yenti he wodi nani be di wachi abayifo no be ya emfoin awurade adom be do so ama papa sister he nyabotre bra akwantuo no wo wani him poton ho da sima koduru obi man so menya adwuma nye ye me nkrat he wo nka bi san se akwantuo no efira awurade nkyɛn ne ba ye ho atɔ wo ha na wo mo ahyew because maame ne cancel say ɔyɛ na agene sɛ ne ho atɔ no yade ne bɛsan ba na ebabie mu a we de ne bɛkɔ owuom he me ka kyerɛ wo pei wo mu ɔboa san sɛ ayaresa na aba no efiri awurade hɔ na aba ɔsena momo de ɛnam sɛ mo yɛ nipa na mo di konkonte na mo hwe nkwan tia musum ɛma fufa mutiri mu nti mo dwen mo me ho adwen bɔne but awurade de ɔdwen me ho adwen papa ɛnam sɛ wo yɛ nipa na adwenfi adwen bɔne ɛna wo yɛ ntiri mu nti yenwie ɛkɔ soro na ɛne ya ni nwie nya atade papa hyɛ kora no na yɛdi ho nkonkonsa
ni nwianya aduane papa die no o se na de waduane a wudie nie se won se ha nka wo se he Togo mamunye sa Bible said na momo de mo ye den mo dwe me ho adwembone Nyankopon ya adom a wo kyena ho ye bekọ akire ni akan ya de aba senti ya oba bekan ye e wo the verse 20 said na momo de na je say eniema bi di kan siye. There has been a series of incidents SCCA and a man what na CD no bekan say mi poni ya menya nto fom na say wo twea oponi yo oponi kekenkana no twitwiri fom na say wo twea no mo te ho mo kan ye no enipa nye say ni nti na yi boss anwum no o si nipa nyo suro nipa na Yesu dio odone ma abusia o se na momo de Nyankopon ya adom o kyena ni esi ye ma Joseph bekan say na momo de modwe me ho adwembone no ye be kyerɛkyerɛ mu ye be kɔ hɔ na ye be hwɛ ene de no me di si ha na masere Kristo Yesu adom ne na ho odin sɛ he ɔmoa yɛn minim sɛ wo tena se na wabɔ tena ne abrabɔ ɛden but awurade nya ɔboafo ɔho na yire wo ho mia wani twitwa nneɛma bi so ensa no fa sɛ otirim sɛ afi nkwawie ne magya anom menka se ne ye gya anom ne ye ugya anom bewu nti ye ne nkakra ɔho bibia wo ye bia e contradicting Nyankopɔn ne principles no hya se se wugya mu kakra we be ba won so afi ne nkwawie no ne wagya ne nyina mu na afei ene awurade nteki a different walk na de hwade for the first 3 months of next year awurade ansesa wa brabo a wasi yegya nyamesom ayire so kire so seden Gladys enkrofo be ba won so awade omo be ba wo naming ceremony enkrofo be ba na we bie company o company launch obi tumi ka say o ye house launch we sifie no mansion yo Gladys nso be bie bi afia bim wo be bie bi adwa Roberta wo be bie bi edan aba be siesi wo kurom osrase oso osrase ho no enkrofo de betu am hofo onso so ebe siw yie Awurade adom na oso mfa ma wo ewe Yesu Kristo din mu me pa chawo show ni din de Maakye me din de Obuoba Ofori Amanfo Kotoku Mayor Commander General ensuru ja ba kope ye the sports to aso mu wi a ye besanan ababiem hye no so ma me se eye Maakye opani yenkwai Abozeke Sports Jagum. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Jammo bibia kwa basunku bi onfa no AHENKAN933FM so agudie mu nsama somranti menu atenase de nsem no eba bejaw ene anopamidin ede Joshua kwabena jeni mobati Yosef ejirinkan afei obrempon opokuware eta eche Raymond ashete rat ene Ben Maoli yenya na eken tebo magudie mu nsem na nopai ye de eba abejaw edikan no yemfa sida ema Jubilee Hospital dan nyina me bodon me ka kireo se ne ni se oyare ohododo na papa bi age ayaresa ye dia kopie mu e Jubilee Hospital okwa ye behwe oye ma oyare wa de bai no ne nyina enso atimi atu ayira ebia wakoma na eye oya ne no o issues wakoma enhyeda emboye ne ma enkwen fa ma de bepie me na doctors engineers 24/7 enhwe na bibia so enkofan emfa ema afebia wono oba opesa nko abeda dan bakumu na afi doctors ene nurse for ejina so ehwewa eno so oba ibetimi aboa wo sa ekwan ne so lab na pesa oye opesa check o blood group and ne blood type oni family nyina no mo join a ba choba bepim akache na afi yemboa e wo sa ekwan no eso doctor atworo edurama sa kona koto na fasa ho yare a misrawo bepim akache ye wo pharmacy kesi a edura opa to biaro wonya bi ato oyakache
afi antinental care ani postnatal care nso ho de ma emma ma fo afro ani afi ma na ma wo wie no postnatal care no aye kode ma emma na ma wo wie no na sakra ni weight se na esi eko ni nua ni dremu afi ni nso numu ni ndro famu no se na esi eko etimi eboa achecho makra no so no na pomuden no nso etimi ejina brane afi theater ho no ma enenu ma mpesa mu surgery na afi operation sa aka nyina no yebetimi ede aboa mo afi be pie ma na ma fo afro no obe so twa scan hu sakra no oye oba oye bema odayi anase ondaye ene no prostate na achi opo so twa scan hu se ne no esi ekwa be pie ma Jubilee hospital na yemboa e osa ekwan no so yare bi achi usuro so bedu nkomo ade akire unua usuro so bedu nkomo ade akire wodamfo bi ebia oka chine de beche no na eda eye monten so a enya sem koto be pie mo na fe oni e council unit fo no embedi enkomo wani ina etete wo ohwadia unhuniye ade benwa unhu ewo chira unhu Africa ose Afrifa na so bobo nsembebre a emfa kwemo be pie me na fe yemfa specialist no enhwe yie na bibia nso enkofa emfa emam efira no pa bia no nchechire ekoso edema diabetes and hypertension for no induana mundi afe insu amonom ene indra mono betimi aboa ndasa ya wano so no etimi etu afri ho kanti ho no mti obana se kom de wa eduana opa to bia no bonya bi ato esan so agi insurance say government say private no ode ba yebeje na yahwe oye wo hwe echi akwan a ukopie mu ewo aye aboabo na say adan aye kwan no so honom na bohua mantra bridge no so honom na hwen ya obohu ye fenambe na fe nko aka wachi nyina no oni ye endi number 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 Anna chomi no water say nano pay mi mono deuru enkan fencho dane de betra se kan wasem enso ade chese upensuo panoma sisiano ensuo eye ase obobi ebo na bia koye dia ma no unnatural mineral water nanya binuma ebebo ye pa ensuo dan betra se a meka chese obobi a potassium calcium magnesium no nini na benya bi awudiem na fe aboa ye na bia so akoye dia ma enti ye na oye auto party oye engagement ana auto badin wakasa udu birthday na so pese osho awo ye na to anim kwande a eye unnatural mineral water kana se sensui FDA ajatum enti enzamoni bia ensu endi akire bottle water be bia pese odi ko bia odi kwa se efe ye pa ase bibia ebe ko ye edi ama da oni chemu wa chemo da Ghana commercial bank ye no edi hwani mu bo se esi aburu nsanfoforo bi wo nsabo kum so unnatural mineral water no ebu anim se tafa ko ba bito na fe bia ensu enkoye emfa ema woni penipa ni nkomo na fe ginchemu a aka cheni na 0249 680-213 0249 680-213 0500-231-091 ofre unnatural mineral water one ba jo sunu odi nkomo na bia koye edi amount yanshan sam na se enfenfi Europe na fe yanhwe games a abaso ni games a midweek ebaso rewo na watwi emu na kopiem La Liga Santander animu a say na esi eko enra games no ebi ebaso elche etna fe ma Girona che no bone kan mu mieno ama Girona fo no nkunimdi ekode bom ejo te kanu bako afi Athletic Bilbao enso etna fe lache Real Valladolid ebom ekanim emiensa ama Real Valladolid fo no omonso omantimi anti ekanibi Osasuna enso etna fe ama Barcelona echom bom ekanim mienu a na so Osasuna omonso mutimi ete kanu bako ensem esiye ewo esa game no mudie yedimu ensem eba onim sa Brandon Gerard Piqué na ka eso boni last game edema boboko na de Barca na so enna red card ekodi mana wentimi ambo game no bi yedimu ensem eba ene games no etoaso Ameria etnafie oni Hetafe F1 afe Sevilla eso Real Sociedad na ebo Estan oni Villarreal na fe Real Mallorca enso atnafie oni Atletico Madrid edi aboni sa game no 8:30 afe ochina Rayo Vallecano oni Celta Vigo na bebo Valencia ani Real Betis na fe Real Madrid enso atnafie 8:30 oni boboko ni Cadiz enso edi aboni enani enko Bundesliga ni musu eno so matches no bebrena ele top fem Wolfsburg etnafie Academy no ama Borussia
Dortmund entumi antie kanu bi Bayern Munich etena fie wo hye kanu nsia ama Werder Bremen enso etie kanu baako bom matena fie wo hye ekanu mu mienu ama se Borussia Mönchengladbach enso etie kanu baako Stuttgart ehye mienu ama Hertha Berlin enso etie kanu baako a we Manchester City da German Bundesliga no top fem na etoso a na se FC Cologne etena fie one Bayer Leverkusen de Ebony Eintracht Frankfurt otena fie one Wolfenheim de Ebony Schalke 04 etena fie one Mainz 05 de Ebony na fie Junior Berlin enso etena fie a one Augsburg enso de Boni we Manchester top fem a medimu nkomo no de agyaw afa yempiem o England Cup we na ye friend Carling Cup esan be piem Carabao mino ka say the EFL Cup na ye ball o England and games no na 7:45 ebi baso Arsenal and Brighton ball afa Newcastle United enso any bobo ku and the Crystal Palace at the win time so Nottingham Forest as on Tottenham Hotspur Southampton and Sheffield Wednesday West Ham United and Blackburn Rovers afa Wolves enso ni Leeds na ball Liverpool enso ni Derby County enso ball sa game no 8 o'clock Man City enso ni Chelsea the boy ni way games baso o England EFL Cup no emu yanda ni enremu Italia Serie A no so ndra da matches no bebrena ana se top Spezia Calcio etena fie hye kan bako Udinese enso hye bako Napoli etena fie wo hye kan mienu ama Empoli entumi anteka no Cremonese etena fie wantumi anhyebi AC Milan enso entumi anhyebi upiemo enso se matches awodo no a Lecce etena fie Dabi enna matches no ese etoso na bia enso akoyi hono de ese kopio Lecce etena fie nde one Atlanta de Ebony Sassuolo etena fie one AS Roma de Ebony Fiorentina etena fie ene eyeboboku a ye fan Salernitana enso de Ebony Inter Milan etena fie one Bologna de Ebony Torino etena fie ene Sampdoria de Ebony etena Hellas Verona etena fie one Juve de Ebony Lazio etena fie ene Monza enso de Ebony away Manchester Italy din patem no top from the musam no e agyaw World Cup case no eguso ekoso edma players a likely say World Cup no ombekobi na de chiema player baako a na say ye hu edi amano no Senegal Brantia ni Sadio Mane na ya dia game bi ekoso a Bayern Munich ebo game na report ensa ekan ni say Brantia no so Olympic off from the pitch wantimi anto so ambo game ni bi ni coach Julian Nagelsmann chiema eswe no ebekoso ene anse betime determine say Brantia din adi Sadio Mane no World Cup betimi akase ne ga ho akobi anase ontimi enko yewremo ewo England kwadi kuma akra enso mfama na World Cup on sensem na se di formo eba enso se perfect guy subgate no wono ane manager enso edma England national team no pa nsem kakra dia tudwa wose esi ade se ayiri yepa ayiri se bentana squad no ese wanya place ni bia wie na so Brent fan Rich James Brent April oguso oye training kakra enti ohun so de ni wuramo so onfa ne di enka ho ka kanso pra na ho so asan to no era fa Brent fan Kevin Phillips enso April wono so enwo to no na place miensan ese so mukobie na so esi na ade ndi ama no so mfom di enka ho so mnyi amdi emfamfirimo we sama se fi England enso eba de mu nkomo no de agyaw afa kopie mu World Cup mu so a papa ndin ade Pep Guardiola oye coach na Man City no osi afie World Cup ne de na se osi a crazy World Cup osi a crazy World Cup baby a World Cup na hye no date na emboa afa nyoma so ekoso okata no eno so emboa odi beto dwape na formal FIFA president Sebrata enso be kasa ye osi World Cup na de makata ne de na se a mistake ena ne FIFA for omo awodo sa World Cup no 2010 erima kata man no osi kata man okwa ge yanjintum afa human rights omo fanya adwuma no ma hono ma gopi mo kata ensheda enso ni a mistake say FIFA 2010 omo awode afie World Cup no erima kata man no ye ba fie tie nsha fisem na se na emfama ne anopa ye nsha se emfemfi mediama bobo konumu emfama ne anopa kopio mediama esensem eformo enso ebane se omo last 3 games awobo no eniama enkoye enso emfama mediam bobo kono o kopio brekum Chelsea echiamo omo yo mwanwa Diana Stars echiamo omo su egwamo ena fe Great Olympics enso echi mediama na twere ye nmu a ena so mugwa mediama na no ana sensem eformo enso edi bane se coach efen David Duncan enso de nsem kakra dia tudwa
was Sunday against Kumasi Asante Kotoko de omgusu etutu niama ye etutu niama ne bi film e de bi nsu ehyem se bibia ebetumi akoye de amomo enso against Kumasi Asante Kotoko ene ne ensama new coach edema media boboko no the perfect David Duncan e de atudwa ye di munsam no e de agyaw na wotu ya mu kopi mo parliament a nhyiamu bi akoso won ma na mpanifo adwendwen na se Ghana ye World Cup a ye kon emu wei ena ne no youth and sports minister papa ndin ade Mustafa Yusuf enso ebepie mu ase na ne no or the government omoni so ade hu omo target a na so mo start dem Black Stars or World Cup a ye kono or the atudwa o cheche mu Black Stars World Cup a ye koi esebo hu de na fodo nchemu as 2010 bebi a edu ye no ye tra ede ko ni bi nsema youth and sports minister Mustafa Yusuf parliament or the two Ghana for nyina anim tournament. Achieving the qualification itself is a big motivation and will enhance resourcefulness towards the preparation, and we are confident of performing optimally in Qatar. Government of Ghana through the Ministry of Youth and Sports have been collaborating efficiently with the Ghana Football Association to prepare the various aspects of the participation in Qatar 2022. Our target is to better our performance at South Africa 2010, which remained Africa's biggest outing in FIFA World Cup history. Mr. Speaker, specifically the Black Star team realistically targets the following results in Qatar 2022. Qualify from the group stage to the round of 16, which include Portugal, Uruguay, and South Korea, and progress throughout the knockout stages. Enti wei ayania Mustafa Yusuf oyoswafo edema aye youth in Afi Sports or the ebetu ye ni mo se Ghana bra ko boye ewo 2010 South Africa World Cup na se a ye konkudi ndi kodu ye ni ma Uruguay fo yi free mu no Afi World Cup ye koi aban asset to say ese better side results ekọ anim na afi finals no kwampo etimi ekodu na edi trophy no edi bafi Blasters mo ene ejina de di komo edema ene aropa former player edema Kumasi Asante Kotoko former player edema Ghana Blasters boboko no papa efere Shila Ilyesu enso akasa kakra no we etwe ni di komo ebusa ne se se di local base players ni bi enso be wuramu all squad num de akọ World Cup na ode nsem kakra de tudwa o se tu on ni decision de ohunu se coach ene so betumi enso afa local base players no e de adjoin team na fe World Cup no amakobie but on na dwimu a na nka be hwe squad ni mu no ne hu local base players no ba ko na se mienu bi wuramu a ko ne de ko hunu se nka be boye pa yenkote ensama Shila Ilyesu e de ajaye that decision, although in himself, it lies solely on the coach and a technical department. But on my candid opinion, I think we need one local player and two local players. Me, my only worry is that those local players, I think they should maybe almost deserve it. They should merit because I'm up for young people. A lot of radio stations they ask me a lot of questions on this and. Like you said, African bad, it's not doing bad. Dunlap is the same thing. So, to me, if when the names will come, but if maybe we are able to see the names and Dunlap and Afri, I'm not sure it should be a shocking to everybody because I monitor Afri on across the folk and the Galaxies. Likewise, Dunlap with his performance at Galaxy and Asante Kotoko. So it shouldn't be a shocking news. We and some is a part of Shila Ilyesu, Edibi Eja Edimunsamno at the amount. Now, Shila Ilyesu Kasa Uepe and a Charles Barney Sampon Taylor, or also a former Kumasi Metema Sanoko player, or Sansu Bonny Game Kakra, Edema Crowd to folk, Esambo Kakra, Black Stars, Nanosu Chema, or say World Cup a Yekoi, final squad a Koto Tuado Ede Abano, place where no person whom, now place Booms one ma or whom woma, Najas or no, who be Drino, a baby who a baby ya, said the place be. Ebeko yentie players Chastela pese de omko any players and some that say Black Stars will make final squad no coach no nim players now they kon wonya ehu omu ye ndi afina oba betena se no ahwem ba nipa wanko bi be nwia ne free ban yanko bi betuma nwia yanko bi dalad we keep se all dia or your head se si ase omu wanko bi be nwia ko fichira nkwa ba no nkra on timi ka so ma nko omo kwa be nwia pa de ko bi be nwia o atazugi okobi be nwia papa na 2 year yi
yado de o botu and yado okobi ebe me ya de kobi ebe me de Jordan ko ba the day ehun ya so start you see for the also oko amodosun nti we no ebo fo ani so a bo so mayi local for nya afrim nti we aya chance banya sample on Taylor o say dini dey atazigi atazigi o say atazigi go bi ebe ni yapa na atazigi go jide o anu gram ji say bonni o say masa ya ne famisi ya go bi ya yes nti we nsema cha stella di tudwa na owie pesike akono and so former coach at the Black Stars Obaka World Cup qualifiers here ya kan wasemi ono de Ghana e hyase AFCON so no e hyase e could be anka e be AFCON proper no e na penifo board na se 23 Black Stars mo o se sadness here de obi pan e hyase a e mo yi ni free Black Stars AFCON no want me anko because AFCON de na ni so ade hu na ni dream so betim the Ghana akwa AFCON na e ye ne Japan na so sisi ade ase wa main sisi ade okay ye ntense ma sika akono edituja. It was a dream, and one way or the other, somebody shut it down. Who that person is, I don't know. It could be something forces behind it, I don't know. I was disturbed because I was looking forward to that AFCON, looking forward so bad to it. There are a lot of things that I've kept cool, kept calm about it, and I thank God I'm not bitter about it. I prayed over all these things, and now I'm free. So, oh yes, I mean humanly. You'll be hurt, you'll be hurt because you thought, okay, if nothing at all, just allow me to go to the AFCON, if nothing at all. Then after the AFCON, by that time, my contract would have finished. So, but God knows best, God knows best. And I'm not against anybody. I'm not bitter anymore. At the beginning, yes, I was hurt. I am Sama, former Ghana Black Star head coach, Charles Kwabena Akono. Yani akona opiemu ewo MTN FA Cup na ase mfiti animu no yegusu eboboku animu ase prelims no yegusu eboku animu anasa na ukopiemu ase nane etena matches ni bi etofem na eyiyimu a say na sebesi akọ wafa etena fi oni boboku FN Ali Royals edi ebeboni afi Eyekempon Academy ebetena fi ene Gap Soccer Academy edi aboni Vision FC etena fi one eye Best 11 FC edi eboni Golden Kicks etena fi ene Tamayut edi aboni Liberty Professional Transfer one Nani FC edi aboni Akosomo Crystal Palace wa transfer one Repon United edi aboni Koforodia Sempa FC transfer one Susubribi edi aboni afeupimo ewo Asuom Park atem dan Kotoku Rush for wo transfer eni Okwa United enso edi aboni Hearts of Lions transfer eni Port City enso de abonia we Plains Batisa ese MTN FA Cup no etofman na ropenim sam no edi ejao yabako na ukopiemu ewo aye Ghana Black Stars nia obia ehwe nim se final squad edi kopiemu World Cup no ese coach Otuado etimi name na fe Ghana fo nyina obia so hu tima World Cup eba so okata no Black Stars edi eko na ebeto just 55 man squad be piemu players hodo na omudi ewo mu na so reporter yensa kan say players no na say ebi nso efru kan kakra we no enya official from Ghana Football Association na mom ne yedi nkoma yate no Felix Afonye Jan report yensa kan say brantie na say Black Stars squad ebeka kopiemu okata no 26 man squad no onka ho nyansa brantie ne performance de ewo form pa obeka Ghana ye boya na se do nchemo Nigeria game playoff e boy na brantie be PM kakra na nso onya enhye go enfama Black Stars afoko PM obunikete fo eso makopiemu Cremonese brantie ne koe no na se abo games kakra wo make 6 appearance na se onhye go akokra enso osa Italy team kutua ne mo it report en sakansa brantie no Black Stars squad kopiemu okata no ni din enka ho sanso no nchema Joseph Pinto Kofi unipa no Joseph Pinto 155 man squad na oka ho na reporter ge gada ne se asa branche no ni penifo ni din e de fi squad ni mo na se final squad no Joseph Pinto ni din enso enim na branche kopiemu e genga Belgium league na ye bona ono so no wetimi abo 6 goals ay 13 assists utimza ne body bono e kon kan pa ye na so ne yetiti se abrante no ni din inkrata de kopiemu kata final squad no Joseph Pinto and Felix Afonye Jan na fe Majid Hashimeru mu nyina no umudin enso enima akwara Rosem e de ama players bi ukopiemu Brazil a omuti ana chasela kan mezi Joseph Pinto nkwa baby hu ba was Joseph Pinto die
Me anga me huzo nko bi utado de Joseph Prince on utado buy on fa no mo ofren ko ni some bench e wona hu ze o na Joseph Prince to bench na Isaku ba wo hwa we ne papa mu Joseph Prince wona Isaku ye de o gina ha mu no hwan na wanka se ya kasa choose ade no best start but ode ne ba on fa ne mbo bani do so mo ko hwebo ni bi kekana ma ba nje mo bodi ene se do mo de ne bo na ona mo ko hwebi omne ne ko hwebi aba na obo na me wura ba bi a chance South Bimura Bank branch manager or say a friend you don't know him say a friend Pastor Chris or say in fact motivation no e jinja ne papa o ya DNT cause wo ho modern o de zika ko to no cost $1 this year you ne be $10 bi na ya hwede o isa ozo kutu bi na ye ne pese $10 bi na hwede e de ko $10 no mu ama nti o say men kan chiro say motivation message na say preaching no pade no oh nyabotre o say Christmas on ni staff ni no mo plan it say nkan for de na nko mo ye o be ye party bi de man ye be back down so what you say mo boys about ye chew show na mo check nti nyabotre nti Pastor Chris say membo abaso na nia oye no koso ye nia ehye ni nkran pa sans na Mr. eye akosinya konso say ni wife oye adwuma na say wantie wansa na otie o preach no oye late krampo otie ansa na wako nti bo nso okọ adwuma na wa late adwuma mu ana obo anti asore ni na ni say ka be bo ayen o obo na otie o ya dabi zan ya asore de obi akobi je no to wona yente ye de Oze asore bi ncha asore ba za ko atu collection ti we untu bi obi na be to ma obo na say omudi wachi mbra wa asore ho ma mo pese asore no ye pese enya mfa so asore no so we ye ko to ma obi we ye to ma obo e beti asore wati nti eno ye recommendations kakra eno amesa kan yam de ama o na ma menchia eye Mr. Kwasinya akon na afi o say South Bimura Bank de omuti oko hu Ellen no say ayo dabi ma onyo no ntina nko ma adamfo ho no nti na menchia na afi menchia enana ajekum aka ofie Kofi na ese ko production kutu so around ko there enu na so around but enu ameko na nsu no ntino mantimi anye de amfa ho na fi na Hackman we afi Mr. Emmanuel Obin Kwabena Dompre enese kutuku ejina kono kutuku ene no mo game e was shoom tin show say preparation no enso ahase ani no ebeko so ewo honum ena afi Mama Eunice Dompre mu nyina ncha kese en confirm mu nyina ye de si captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo Erimoni show network so median de Joshua Kwabena Jenim oti Joseph Fajin Kwabrimpa Opokuware Raymond Ashete Rat ena afi Ben Mauli yenya ne kenti wa gude mu nsem no ye di beja ena no pay captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo over to you.
Adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo atin ediba AHENKAN933 FM. Radio Papa. Everybody go. Obuoba Ofori Amanfo emamo atin ediba AHENKAN933 FM. Are you still sitting down? Oh yeah, let me dance. Young faster than come out the sports team. Joshua Kwabena Jenny, Kofi Ejiri, Sanso and Raymond. Maulin so inside the hall. Neo mastermind ye free fee by Obrempon Upuku Ware. I didn't hear you. My no masibe bre. On my way to a social and song. Say I am marching. Your most authoritative social, political, and current affairs talk show. And no, and I that's why it's here. So now let me take you to my village small. Are you ready to go to my village? Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo atin ediba AHENKAN933 FM. We say who has the final say? Mawutoto anokwaleto mawudutepe wala kometete mawupenu mawuaye. Onyamachi o. The final say. Ta. Are you dancing? Let me see you dance. We'll take it again. Who has the final say? Mawujojo. Jehovah has the final say. Jehovah turn my life around. Yeah, they were that into the better person of the Ahwe some. Joe Bonkrata Moboso. Yeah, they didn't know, bro. But before we do that, it's your birthday. And then a Kwabena Kosti, a birthday. So happy birthday and confirm Kwabena Kosti. Modi mutiri mo birthday ne beba na obi eye adwuma me nko me de beba na company bi abreki. How? So who the final me nko me di birthday na company bi abreki. Obi a ofie omo e beburu nsu boro. Hey, I know what they there. And it is say 31st be a made me birthday on when I'm a push it ya call January no. And happy birthday and confirm Kwabena Kosti live to be 93.3 and beyond. Hey na afin chere baza. Anya na nsia na ehunu se na odie. And I asen twa no ho aba. Wow.
Wow. Honorable Clement Atefa, good morning. Bibi Abakod, yeah. Sanso and Michael Ampoma, good morning going out to you. Bright Kwesinya Kon. Once you are good morning. You say Bibia Eshe. Adwa Roberta. Oh, there be uye too much. Yes, you wet duty. Yes, you wet duty. Yes, you why you go. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Atin Ediba AHENKAN933FM. Okay, young farmer without chinti and no near obra quentu. Ahi, any more addition. Yes, I to say, Obi actually master them no 2 on 4. I know where no Muntoki and the Chino TB. Utie, now the 2 uko to Dreamwa. Ebia now yari 3940 to say, me mammy. Ebasa. In so to 2 was super shepa. Ain't none pay the Edenam. Brofoka ceremony, I say, understand no one owes you support or help in life. If it comes, so be it. Wante, understand no one owes you support or help in life. If it comes, so be it. Hey, brofo. Ya famra from where? Na me nana ye kuma no ne afia broni nom ne wo mo akaka ho no minim say we dodge de ono no wa bin seja nti brofia me kan ye wote ase ye samso na anti adwoa ono so wa bin seja nti dem kan ye se kura wa sha ase atire mu kire nkrofo ho wa bin seja ma me fo no bia bin papa. And now you compare your handsome say any anti adwa beka brofo ewurade we di kan afi ne yen ba nti anti adwa no pay mama good morning. Understand no one owes you support or help in life. If it comes, so be it. Ni me pesa woti ase ne say wo da chinti he obra no ho eno ne ne wo ankasa wo no nyankopon anante na waboa wo na wabo na yeyie. Se ode isuku a wantimi yanko kwa akɔhye wo maame o papa o wo fa bi na me kɔsom no na oyeni pabɔne ni nti bra me bre nyina yɛ ɔno a manye yie nyina afiri asomasi ɔbenten se wode wo nsɛm hyehyɛ ahum ne aham ne de so simple. But anopa ni mpɛsɛ wote ase ne sɛ se unya mmoa edi free nipa hɔ ɛwɔ abrabɔ yi mu a hallelujah. Se we nya mmoa nso amfiri onipa odasani bia ho wa abrabɔ yi mu se ye wo maame se ye wo papa se ye wo ofa bi onana bi unyia bi ukunu bi oyiri bi wadamfo bi se unya mmoa de firi wo mo ho no mo se abrante obra na obo no efe dodo jiwe fa kan ya wo ye no ho na ko wanim se unya hallelujah. Se we nya na no nso nkyere se ngo se abrabɔ no oboni yie he wo so oboni yie wo so oboni su yie. I was so to me born one cassa what chinabi no ubun pong or hewachia, or don't sabi subu no one cassa a radia I ye sending an on a PCA to your mono. Enti omo bob brenina radi into as mercy me boame or ben team so me mu and finds sans some now going bra when him life when him wabrabom when him sabi aduanimpo si ekukuru edi besi wanim na wankasa wanfa wonsa ntumu a udi enyeye odi a wo se ye betimi atete ahyewa no ye tie aduane no na wa ma wanum kura ye ntimi mfa nwuram obi ntumi mfo so ena se wo ba wanum kura de aduane ni hyemu a eye wo na wo se wo ye ho adwuma e wo se wo hunu se aduane a ye de ahye manumi eye de ye wesa eye de ye mene
na ɛyɛ deɛ ɛwesa ne sɛn ɛyɛ ne ɛyɛ mene nso a yɛ mene ne sɛn abusua ne mpɛ sɛ wote ahyɛ ne sɛ woda akyinti yɛ afa hyɛ wutirim so ɔbra no ɛno ne ne wo ankasa watwa apaa na wabɔ ɛnyɛ ne nkrɔfoɔ support wo sɛ wonya saa chitaye no sɛ wonya agya mmoa no sɛ wonya ɛnam mmoa no sɛ wonya adamfo mmoa no a ɛno nso yɛ ɛboa wo paa na mmom ɛno ama na ɛno nkyɛ sɛ mmɔbra wo sɛ woanya mmoa mfiri ɔdasani bia hɔ a na ɛno nkyɛ sɛ mmɔbra nti anɔpa yi deɛ mpɛ sɛ wode hyɛ wo tirim ne sɛ wodaakye nti me deɛ mpɛ sɛ nka mehyia wodaakye no na nka abrabɔ no asisi yie ne nyina yɛni agye meka kyerɛ sɛ radio no tie na mmom yɛatie radio a ɛboa wo amoabɔ bra no na wabɔ ne yie ɛno nti wodaakye nti tie aseɛ ma me sɛ obiaa ne wo ka so wɔbɛboa wo obiaa ne wo ka so wɔbɛsupɔto wo na mmom sɛ ba a nhyira nka wurade ama nso a ne no nkyerɛ sɛ nkɔ sɛ wobɔ bra mmea w'ani nyansiyɛ nea woyɛ biaa bie w'adwene mu fa akoma pa na fa adwen pa ɛyɛ adeɛ bi a woyɛ sɛ yɛ aduane na wɔtɔn fa adwen pa na akoma pa yɛ sɛ wɔde adwen pa na akoma pa bɛyɛ a aduane no wode nsuo papa ɛna ɛbɛnoa mo no wonkɔ sɛ sɛ nsuo no ɛne nananam akyire hɔ no bi mfa menoa mo no woyɛ saa wonyɛ yie wode ntoosi ni papa nyɛ nea abobɔ no ɛna wode bɛyɛ aduane no fa akoma pa ne adwen pa fa bɔ bra na te aseɛ sɛ wonya mmoa firi ɔdasani bi hɔ ɛwɔ abrabɔ yi mu a ɛno yɛ na mmom ama a obiara ne wo saa ka no so ɔmmoa wo awurade nka wo ho na n'adom no ɔso mfa ma wo wo daakye nti ɔnyɛ yɛn mboafoɔ na saa asɛm yi ɔde aba nnɛ yi ɔntumi nkyerɛkyerɛ yɛn aseɛ ne yɛn te aseɛ yie obiara ne yɛka o nti anwum no asie na aberanteɛ nso ɛte akyerɛ hɔ yi ne yɛbisa sɛ ɛdeɛn ɛne wɔɔyɛ Ghana adesie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahinkan 93.3 FM. Enti woda chinti na atwa go no ahwe yi nsam Dr. Kwesi Bani ye ode ba ye ne awobrofo kasam wo no osi take note that when walking alone at night or isolated places one becomes an easy target. Take note that when walking alone at night or isolated places, one becomes an easy target. Nye pesi ya chire nyina ne se onko a wonam anadwo a ana wonam ba bi enipa ntan fa hɔ a se obi ba beto ahye oso abedi ubone no e wo soro ani ntu na mo ano aboa wo ho ɛboɔ bi kura no anade ahyɛ obotom ɛnyɛ sɛ wo dwen adwembɔne o da bi o boa wo ho ɛno ne ahwɛ yie enti ya anade ahyɛ otiri ma me sɛ wonam anadwo a sɛ obi ba bɛto ahyɛ so abɛdi ubɔne no ɛwɔ soro ɛno nti ya na wo nso aboa wo ho so ate ase ɛwurade nke ho ahwɛ yie nsɛm a Dr. Kwesi Bani na no pay wɔde ba yɛ no no. Are you ready to go to my village? Okay, take us there. Take us there. Take us there. Okay, this is how we do it in my village, okay? We say, who has the final say? Mawujoto. Mami ai gbeni na ni je ade. Ade. Are you dancing? Oh yes. Let me see you dance. We'll take it again. Ghana adesie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahinkan 93.3 FM. The bon krata mo boso yede to aso na beige bossy sa beige bank na wo Ghana ha no wo mo boss no o ma manani abrepa in fact ye chi no yes ye guarantee bill the amount of 200 million Ghana cedis and ye dey atuni 3 so also one guilty
see the attorney say wabokro no also onye guilty and nti mo nhye ne nso mfa mayen. So who has the final? Na ebeto bia se Ghana ban akwa kofa nkrofo bi a kire se wo treni wo mo ewo Jubilee House. Na omo ankasa be koso trouble omo wi a no masan de akose NDC aban no. Enra ena onimunyamfo Dominic Nitiwol, Minister of Defense. Also no kure bi ani sa minority for wo mo crocodile tears ya. Wo mo share no kure bi ani sa ansem no mo keka ni mu. Ghana man panyini na Nana Danko Akufo-Addo wenya climate change grant ya sa sika no de beboa ewie mu nsa kira ye. Na agro mu nim se maami agrada oda so awo police cells ana unim wo ho asa agro oda so da ho si a grante ni belo sika na edi 2 ni 3 so ni yenyo da sani bi asase so e ma ne nkonkoboa no ye riase enti me no ka say agrada oda so police cells se ni nti ni kuro yi mu adwoyi Enra na me di masututu form na me tie na me hu say say mami da so police cells I would have anyways. The bon krata mo so ye fan to aso fama o adwene bibia bokọ de me adom ohene na so nyame adom me so me ho ye pa na we aware say agrada oda so police cells yeah oda so ho yeah we pa na yes sure TCB a de 2 de 3 so any sika bi a ka se won fambra ne grant ne bail no ontumi meet sa conditions no so ni issue na 2 cases o ti sa 2 cases ni nyina no aya asemo ebi anso ya dibi 23 so ti amasi sia na ni so etan no why emre na sika bibiri na o display no sa billion no aden asa say ano ya de you yeah, the project. I see. But what I know no so say sa bill na ya no mo grant wo mo no. Enye sika wo mo gi o. Na me kra ma adwen mu ye me bibia ho no. Enye sika wo mo gi. But e was say wunya achiginafo. Enti is it achiginafo no na obi ampeso wo bekọ. Anase say na tie because me ntia say die ntia agrada da so wo police cells no. Na no kra no say ye de 2-3 so a achiginafo onye say bi omu betua o. Da bi say bia oyira anase bia ye hwe ni ye hu a omo na ye kwakope omo say emre bi owura Alex Mood Betty Mood ni nwia no ono susu kokogina lareba say lareba nga o say lareba okogina na chi former Maslock CEO no ono susu kokogina na chi afi hwehwe Maslock CEO na ye hu no nti na wo se ye kokofa owura Alex Mood emom nti sade ndi ehu yansem ehu na minim se afedia maami onyo bia obetumi aye sa akaginamu no a ama oda so police cells na ha dwen asemu ha dwen pa ha dwen ho oda bre ama o mai mu adwo ha dwen no no mu grofo faso no grofo do ma ato ise nti ene se mu be process no for court ne de na ko jail a munya ne sa prekon se no wo ho but say no so ne nam no si ni nyina aka emla no ho because say mo say mo money bail amode ma no no so ntumi enya no akofie antu nya atwen unya no we ni yetete ho so obi ada fie ase be se emfisia be se num nie na asem ye ni ye oda ho so ono so so fam ansa ni ebedi asa de aka ho da ono so ni bi ni anti won fam hwe enya reho yan komra Matia na mehusa still ano MPP for MPs no omani ada so abre wo Ofori ataso ya semo omani abre pa etu de yan komra yan kan kese Ghana de shimama ya mamu nyina mo atibie mama kwaba ade ba ahenkan 93.3 FM so na jumadia wasugusu awu etie yi eye Maakye dwumadie mu ana benya da obon krata na moboso na ohwe wa kire bia no eso anopa no so abo apa hosima no aduanan enkron 749
da bon krataa no ye de ba odi achi wa be fonten tan so eboa Facebook live and afi YouTube live ni nyina no eye ahenkan 93.3 FM Facebook no de ye nie ye nyina no ye like na afi no ya share ama foforo nya bi ahwe ye tirimu pasem so ye de ato na etimi enso aboa ye pa na so eye mid morning host kwabena kwabena Costi nenso ye ne birthday enti enano ye celebrating to kwa na so wakakakra kire no so ho so wahu mo piafo na wakire wadwe de aka ho kama YouTube enso ya AHENKAN933FM FM so kwa wadaroma na wabo modern so no subscribe e de amaye ne adwen pan ne kofi mensa adwen papa na papa ndi wanim kan adeshimama de bon kata na boboso me na me de besumui na yenkoi ya tiasim daily guide de bon kata no na ye frase ye de free na daily guide no ba mane e kire mu se eye opanyin bi a ankane no ye opanyin kwankyerefo e de ma Beige Bank na opanyin no zizam no kase na so ye hyehyehyehyehye okodi sanseme e wa posifo enso akache na me no kase ye sinya kopa da Roma ya be no ai ya mani be na be ni ya mani diskabote no eye 200 million Ghana cedis ana de atuni so sade ya ye ayi na grade bia onu wonya no onu de na daruma onyame adaruma onye obi ma ne gina mu ma no ti onu so ne nsem no de akwakosie eno no na owie ye no ana wode Ghana man panyini na adodankwa ekufu ado ade akramfo nyi de aba enye onu ko a woni ma husa akosibro ni hwentia so watuni ti ewo wankwa na ho ana che so onu omudi nkomo ana o ka kire omo se boche bi o ma hye se omo de eye America dollar no 100 billion ede baba bo modern ede baba so ewiem sa kira ya dwumadie ne ntoto ya eso no omo weso mbedi so omo ni so no omo fa sa sika ne mra ne afa ntoto nneoma enso enko eye enkan eno eye nsema na nadanko akufado se yedi ka cho sa akora oni Ghana watia na nachi akopiem obi mai so a eja woni mpanfo so gusu a ebo nkomo dinkita ho ena ochem se de na wiem no asibi aye no ebra ya hwa nim se nsuo beto no umosi awia gan na ebo ebra ya hu se ewase pesie no umosi nsuo de teta ebi ni bronya yi mu ye hu we ka sabli ka pesie mankrofo na ntini sabi nka je ta ka papai na so hwei nsuo na sram emuna ya na ejem enti eno dwumadie ane ye ka ho anso asem eyi na daily guide aboka tai ano ase ba ma ne kire mu se America for dabi we kwa ya yi United Kingdom one mo UK for no yasin krofo bi won mo mo de mo ye nhwemu na Ghana say amanyo asem ye wa ha no mani di akire pa enya agro eno ma ye nhwemu bi aye eya agege eya amanfo adwenkire akika di asi ani de friend say sovie no na omo ye bie no mahunu se MPP fo nya akukuduro nyansi ye honhom na omu pia Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia Ghana man panya be de kire omu pia na tikọ ka kire ne se woni wonum anim afimpinu ene aduonu enan na eyezu eyaza kine akatama so endi samanyoko no so esin kenten si gina yese omudi owura John Dramani Mahama sem seja tabale bambode se konkono eke confirm na to call Burkina edi bedu wonum so anim ewa afimpinu ni aduonu na abatuo ni mu a mpanfom ye nu wei abano yanto nwie no na mami Jen Mensa abato commission emekenkan no na aya owura Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia Ghana man panya be de kire wadi nkunim ai obedi nkunim wadi Muhammad ko bobofom se tu ama modie be nwuru no ankorema ohwe ade awapire won politics kwa na kon no biem so be ye biem enti anu so ye nhwemu a UK man no mu no ukopiem a otasa so ebi won mo de omoye nhwemu na omoso ade wei ababetu eye edwa achese enya agoro na wowie ye no ana o kire mu se emrase bedwafo bi omode omoso mo jara bi omugina Ken must go I was say ye adwuma oswafo skasam to yaso opompe so wokọ na yaso mo se tata bai no omo tata bai na chese anya de ketwa ete ho asem de obokra tai kafra wodi musam enso ede aba e wo hanomo na eye nua Anas areme yaw Anas woye ensam training mapa ono de ne dia no woye ehwehwemu woye investigative journalist ono no de ne hwehwemu na woye no
kwase ye pa samtwa adwuma ne achichechichem ye de ye kasa aha your reporters for no omukọ ye hwem no omde abane yaso abetena so ne yaso ye ka yaso ye bidie na omde omukọ ground hwehwem pa anya agoro na opanyini uboni din pa na Ghana ha ebi mo anya ya se hwan enya akra nko wawu sanse ebi mo etese anam ne so menkofo bi odwuma firi mo nsa anene kwambone so sanse adamdie bia na ebi mo gege no tu uboni din pa na ebi mo ra ho oh ayi for sports for ya refis for am kwagije mponche ne adeadi ene oka pa na bi muti no suo aya o na opanyini ni ase Anas areme ya Anas yi so on say wodi bi asusu eba ya na no eye number 12 bi eba ya nam so bi ama opanyina no ana na atua Ghana Football Association GFA wonum kane wonum boss oru akwasi na ntachi omanda so ya hyehye wo Ghana no ka hu bi kura po ya ka che na ntachi se okwatu senkura sabi anka atwade omudi atofo na se anka bo mu bobi kura won kate nani ma won hwe bi ball asem ofana no tum bi da e wo wiase afana anu ni sa asem no se nten koda yo e wa asem bibia na no ene se ba betodwa e trem se eye asem bibia wonum no ene omuka cha na se da bia wakata wanim yenim ni pa ba ya wo ye se wo ye hwan ye hunu enti asam no se yebese yeka na wie pe yo pa na tu atwade a yebese obamra se oba sendi bia ha oba memfa sa de na de kato anim ne ma ha me kato be yiwanim minie nyanya kukuduro na gina ho ne ani asam no ti ho asam so e wa ha na Ghana fo se hey ani adane de obia be pe na hwe obia wo Ghana bia kwakopa na asahwe na mmom no dia e wa akire susu ne se Anas nemla nimfo a wo mutwitwa age no omo so de nkata aba abontene ekyerem sa asem no anya no kore Anas be koso akata nanim obekoso ne na ne nkrofo mo ye adwuma obekoso akata o manim a mo ga so o ma sei omuma yi na monyu omota se de mo ya mesoale no mo bua kora enti we a daily guide was a Ghana's favorite newspaper and what the munsem ede aba na Ghanaian Times and also your most authoritative newspaper GT no and also the Samba pa na eye Owura Nitiwood wano na eye Oswafo a wano ehwe defense no eso wo tirem san esamidi na ma se omo tetetete eye enkrofo bi o dabi meba enya no eno na yira me mame fa wi mransa mame fa Oswafo no na hwe eye ensase ane obade ne ma hodo a ewo eso ne emu eye onimonyamfo eye Abdullahi Jinapo wono so de nsema hodo de atodwa o kirem se ezisia no ebraso se empanfo atochodo ne ani ntira kukudama omo eye US mani mu no omo nyina ahwe no omo eboa na yetimi toto nuoma se de be wiem sa kire no yebetimi ahwe na nuoma akonanim na o kirem se wohwe wonom ambassadors omo Ghana hanomo ene eye emanamana hodo a meche US fo no wonom ena sisia me no kasa adwumadie ba bekoso omo na ba be coach e wo dwumadie no so FCLP tenu wasem so odi atu eye ega e wo da boka tai ensoso emu na enu achi no ene yase dom keto ansoso omani abre wonom kasa economy ne sade aye ne de so obi e kasa o to omo so de atu dwa chekire semu sade no masibi ekono se ya hwe ne oma ya yey asohye abeba no anya asohye ketwa tenu wasem so de boka tai edi aba Isaac Adongo ana cheso no so nani abre so ote se enu ane nade on so atwena no abia eye opanyina ono ane tua Ghana sika Kuba Tan no ano Bank of Ghana Owura NS Anderson enu atwena no asini so wo so ono so e wo se woko enti eno so wonsem de oboka tai enso de aba a enya gro na achachirafo atwa ate ono mate echirem se ya bo Owura bi di so ono enko asom na hwe nwumasua no aso eno so ne kwabata no eye Ghana Education Service eno eye Dr. Eric Nkansa achachirafo no chese papa yi da so memma na ye adwuma pa na nkomo jaaje kire so mo kira de pa de papa no susu nya adwuma emfa mo da sa so mu se papa no sabi kafra cho nim de ewo enwumasua ntotoye mu ono sabi o kafra o enuru sade o mo na achachirafo no o mo hu no eti ono susu enam so bia mo mate atua na asem yi
ana so ye omo ana hwe eye apadie ane eye adwumawura nom ane adwumayefo dwumadie ne ntotoye eso eye Ministry of Employment Employment and Labor Relation womo ne womo aka asem ya poma chawa kabia aso mo na hwe nguma suaso ne so ne krabata no eye Ministry of Education Dr. Yawase Adutumne na pamfo wonom so akabia chechefo se da wonom ntiase na eye Ministry of Employment and Labor Relations for chirem se eye omaye omafam de se de adna ye ne de aboro mo so ento omada ne de ama eye asoye omo so na hwe asiesie omo de omudwumadi aso mo siesie eye apafo ene adwumawura anom entem asem eye National Labor Commission omo se asem no omo ankoka omo ahwe no omo mfanto de wose to na omo de omo aka omo bre te won asem so de oboka tai e de aba na said the medical de ato anim no sana nado danko akufu de Ghana man panyu so asere ase eye bose bia mpanfo bia hyehyehye so mbehwe no de aboa me de adi eye ewiem sa kyere ye enhu dwumade no eno eye America dollars no 100 million won kyere se eye wo so mo hwe anim se afi bia ne betumi aba na omatim de atoto nyoma tentem so ma ne omatimi akọ eye enkan te no wasem de boka tai so de aba wo hanomo na get fund for ana omo so abu nkuntai omo nkuntai omo abu no na omo de atojo akire mu sai omatimi abomoten abomode akeka no masiani ohwe afimpi no ani du ensum a wo mu frase so mu di djuma omo ni aban yi ba ya odi djuma de ehye omo sa so mu ni no omatimi abomoden a ani project awodo omo wiewie ebi ye school ebi ya akwan ebi ya janabia ani nyoma awodo akeka ka ho no omo bu nkunta omo chese ne doto 2259 project enko a omatimi aye ewo Ghana fanamia ya hodo de ahye omonsa no de omawie ana omabu enkonta no de ekoso enka ho o se complete na chese omawie se ho asem so de boka tai de aba. Okay, me that say mama kwa homa ne so nkotin komo we free ho na fe yensan entoa so ye kwa homa no so na yakwa kodi nkomo we yenyina nim se as we speak ade a akyerɛkyerɛfo a wɔso omkokɔ kyerɛ ye mofra na de no wɔm so omate atua aden a yakoyi director general foforo bi na akyerɛkyerɛfo nkabu mu kuyi kyerɛ sɛ ɔmo ne aban ne nya adwen ye bɛkɔ homa no so ne ani owura Richard Koshi Covey akotwetwe enkomo campaign against privatization and commercialization of education opani ahono mo wodi ne dwuma opani utimi kan fam so ni ma chen am Dominion na bibia boko de okay all right I don't know say baby awo no school bi wo hono mo na wodi wani ahwe bi a nkoda no still a omo nko school omo titifie momo ho so sa na tie yes eno kra Ghana nyina school kola na omo public school omo nyina titifie omo titifie na wodi kan no achichiri for ne aban agent appointment on my Ghana education service. Okay, your question this morning is does a no form a basis for set a whole teacher unions as a cost strike here in Chiradia because you're making a new appointment? Yeah, I don't know say both sides not a year. They say a quite be na so far nipa or Ghana education service and as a public sector. Who say we call public sector ranuma your constitution my article 195. Actually say omanpenyi na oyi director general public sectors no but answer na be director generals no the governing bodies of those sectors no omuna omanpenyi be chiro komo omo say position we abeye vacant. Enti mu na mu set ho no mu mfie mu obi a ofata se obetumi aye djuma no na mo anominate ama me na ma appoint no sa na mra no etichire no etie enti se yemfa ni se de ekoso sesie no akwese minister no ana okoyi nipa no na nipa no kopon bia anka oye omo a oye obi a oye prof education no wo hunim dia obetumi aye den ama ne dia
and can indeed say teacher for no ebe take sa action no ba wo we ma enye sa na etie we papa no banker enti say be me amagina ha say no yedimi koye managing director for GCB Bank Limited enye ye yedimi koye IGP enye ye because answer na we IGP say we COP and this a professional ranker who rises to that level and they teacher for more problem. I quite say a demotivation say who ye juma ye do ko to class business to bo home de that you be director general and I will give you kuma ye juma sa udu emrea akaka na so be ye director general no na ko fa obi a on one brother don be di on so onim aduma obeye no onim and I say obi anti say when President Betty appoint to be as Minister for Education. But about the agencies and the Ministry of Education, only technocratic these positions. Nipa say when you start Jumanu Munibia, or Betty advise to Minister Nofo on kind of policy directions because Ministry of formulated policies. But as a Ministry of formulated policies, no, the chief officer now on the man policy direction. And since any panel who fear papa no CV need be moi. Minister for ya gen. Okay, ni CV ni be I say on school you na say or prospect or banking sector. And to honor ordinary gen ko. Ebi akwan bim na obeye when assistant lecturer and as a teaching assistant part time. But I don't know lecturing at the teacher no enyepe. Lecturing no I just say who change for idea. And then no methodology ni we na omudi idea of tertiary level no a different thing altogether. And we fear academia and can make a minister and say we aduma we the name is juma me to me. But I quite say Ghana yemfa education sector no serious. Anything as nyamano course. Yeah, because anything at Ghana the economy is very because we think a binomo can way now. In fact, you quality education. You quality education. I say, well, the anything at entity license teachers for and son there. Idea. And so we see after me to match idea or years as a mini license. And I makochi license exam. I pass year and I'm open with Jumana will be so on yes a teacher on trial and center exam now so on so the director general position is a professional position. On see a teacher oh and see a promotion and they call on senior management level and junior management level. Who do principal superintendent or senior management level, who principal no work assistant director 2, no work assistant director 1, who assistant director 1 now work deputy director. And if deputy director or director 2, I'm not from district directors. Now work director 1, regional director, and that's the director of a unit at the head office. Or one director 1, and now work deputy director general. And if deputy director general, work director general. And say, Obi a year Jumana, I quite say, Omo for Munya, Omo for Bubia Mao, Namu for you where. On one case, Juma obey and obey bread because when the system the bear bata. And the person will do that. Okay, I see. But the argument also has been said fine. Per the more canon line, essential exams and then your man became a point fine. But what her opinion in the CV more? A woman and so say watch that they are close to 15 years, and I know the man as what? Watch that they as what? What about education sector? You want more much at your private school? You're from people teacher, college, because you're from people teachers. And we are people teacher, we need to any. I quite a teacher, anyone now, we are students will be born in school, Colano. One young teacher, Eddie, idea, one young teacher, Eddie manages school. And we are people teacher. And so we people to a people teacher 40 years back. So no one young people teacher. Knowledge, yes. And the difference home. Okay, so difference Umukrana Stellano teacher union see person will make you on a point. Does it warrant say I was saying kwada or me innocent and a pay for ubini argument or person way? And say we no ye more young fan is a nipa bakoni nipa 8 million. Bien who now here.
and he said you tap when Dr. Cancer free one and there or China your director some more PhD in education how to manage education better. The year move back and one is San Colana Jum wanted that they be advocacy for quality education anyway, you know. And the advocacy, so I just say, Colani, and you say, I did be a very much a big book on some of the class on a more dangerous than say, be our non class on. The teacher for book on the day, some we say, Omovia, Ama, Omakuma, Tom, Yena, the Bia, the Amusa, no, my away, and yet, when GS and your party office, a institution, a professional institution, and I am among us in paper be now see will be our party now on behind this highway. It should be on merit. Okay, public sector appointment, a public services commission, a year interview. Now, guys, almost floaty advert. And I will be a children almost floaty advert. Now, your requirements are a whole meeting and now the immediately says, and come floaty advert. Dr. AHENKAN want to me apply because in the first place, no federal regulation, no, it's a who at least masters in education. And senior management position. I know quite him say what you can make his point. No, yeah, see about my question. Maybe say, you can say, you see the teacher for and I say, okay, what a phone, and you could. And the Papa no on some brand minister on Moyampe Juma Bimano, not teacher for Cocha, and we did it and Nube Boat and say, a Benjina, some way to send Chinchina or no, the director general. And I teacher for Sabia, would you court and I said, we compel you almost a classroom, a Jumon Bukoyan and Sony. I say, my question, I may be say, and say, point are making it very clear, Mudaho Yate. Yakuku you be outsider a bit demotivate a teacher for Yate. Yamakani a dane kwanso. But question I be say, I was say innocent school people no and a pay for Sadi Ecos Yana. Sam Colani, a teacher for saying, Omonio. And the Jumano way, they are Mr. Mepese, Ubia, and they say, Thank you, you are for. Me and my cousin me bawa public school and they all move here. But when the teacher now obeting idea, I call class with a buffon. I know a more dangerous and make us so when you say buffon no, I say ye and no free honor. And you will be honest to say, oh, teacher for more June Colano Huntina or Mama because of appointment, and yet because of appointment. Decision be obeying no be affecting Colano because when him at the trail when Juma be the decision be affecting San Colano. I say leaders here omudi unions na enimu nyina no. Omo da so ho nti say o take decision bi na be affecting Colano a then na prevent some be kan ho asem. Oh say your system no say o boss yen fa the teacher for ginatum na ochina or trust teacher ni bia say we say we say when you offer the way you are insubordinate to him, and so better case any assumption behind. And yet say a teacher near a teacher union for any way or what you may have born. And yes, I will because needed to see your fan now. Never be a woman send a binding unions new way you mind. Never be a hormone function union for one of my implementing a back class on said directives. And it's animal who can one and also be another strike some not quite a teacher of Homogen Colano. And the best thing is that Yenvia na ye dear a bear mouth be a kuma betoni yona a Jumano so umbe you makuma adia Jumano years and quality education a pen say a pen colans on betting a class of quality education as so munya skills are on betting media ye Jumadia bore minds and where you take out some nice say any year no a betting me a year. And she said, the Abbey Ama, Sanyaman because we teach for free education. Thousand of you Colano through education. And this animal Nipami and say, Omo, when a home DNA or Modia, this and say, because education, a crowd mine, a year education for our mind, confusion of a mine, and easy. And she said, the idea, you say you call Nima, I say, yeah, dear, according to the rules. Obia ni dia bibia discuss. In fact, the course is more than this area and then it was okay. I see your core class ma akumampe na omudiko yedumano.
Okay. Ka ono fifi enim say oye deputy director one of ni say oko titi ni ho anya PhD say that me na me director general. Ana ono so ye adwuma wo Era Richard ma ye na se o point no wa making it very very well. Ma ye na se bibie ni e be san ba won chen bi mu. Okay, nti ani ora Richard Kwashi Covey or a convener campaign against privatization and commercialization of education and yene kotwetwe en common nti na nyina fa mofra e wo se omkokosua ade na nso omo akyerɛkyerɛfo empanimfo kyerɛ se yeyi director general bi wo mo ne aban enya dwen nti wo se nkwada na obi atena fie ena be no ka say schools no omo nyina nkwada nda so tete fie. But I think GS the letter by say omo man kwara na mle school na hwan ya guide wo omo you know headmasters omo de omo nye nipa omo kra tom de ban sa no Mr. T ndi me kai omo agro mani so agro na wo mani so na so ye panyin nti panyin na ada da bio ada na Ghana ha no mo ye ni ye mu bebre we lack sense of reasoning ada internet sa ya bo within and confess omo mpɛw. You just have to put your own jacket here yate. I didn't say if you to your mind. No from me. Nka we heading. Say what de. One jacket you akura na Ghana hanum obi ye adwuma chekwa. One jacket you anu ni mo enfia ho no nko ano. She. Tina ho no man. Ya bo within ama because of unti enkwada nyina titifie. So I say enkwada nyina titifie nti eden na be ba say obeka say okay empanifo mu nyame ho adwempa but say na bia dodo no e kire say omo epe nti wo de yenye omapede ne ma wo mo na asumdwie mra enye fe na we ya betwim a na de omampani na mu ankasa tintin no no ankasa ne di ani mu ayi to aso yenko a edin edin na yakuyanim na mo himpu ya yerami o daily graphic mu na maduri ya na okay we dey man fa graphic mla say Ghanaian Times Ghanaian Times wono kra de nam say ma wi na sa say get fan for the media badada ti ma wi ma me fa daily graphic ne mla na daily graphic da waka ta no wacho o kire say ono ne dia ne de no kwasam bibia de da na kwa mu abla no ne nsem bi o de beba bia no emu da ho fine truth and accuracy every day said odi kan te ye no na nadu dan kwa Akufo-Addo Ghana man panyin so wo kire say ono so agya no ne setime aka America dollars no 3 million wode hwe de abeboa me yetimi de atoto nioma wo ye nkwa ye dwumadie no ensusu emusa de be ya awem sa kiraye no ye betimi ahwe na atimi agina se de obo ade no wo hyehye ya na yenim dada no se de na adane ne ho ne betimi ahunu sa ensu ebiebte ho asem de bokatai de aba na o chese Occupy Ghana for na wonum so chintim sam de agun krata so de akodan special prosecutor oman kwa dubo panyini owura kisi aja ben se omosre na omatete se emrase badwafue fo na wanum ye omadwen so mbesis gina ya omka edom kase no ho no MPP mrase badwafo no bi no mo ye se omo sori atia ama aban no atimi ayiwo so aforis kasam toto yeso wayina fru anaso wayina di no yesi obi fa akire se kokomomo adamudie bi atese ho nsem bebre eno na Occupy Ghana for so mo special prosecutor ni manim yo fo ne nantia form na onye hwehwemu tie ho asem de bokatai enso e de aba atechire for strike yi de bokatai sa de abo eno nkomo ne di CC asem ne de adane twema mentwe atechire for ne so munye mu da biara da ena eya asoyo nso mo yenguma suaso eno so kire mu se ono a na yesoso yede ne ba nti mo mpeu ono a yesoso ye mpe ti aye kyenkyene atwan ti ho asem de bokatai CC ade ade ne se de aye no abura so ye ni nyina so to madane de akoma labor commission so mmom ehwe no monka asem no ehwo asem de bokatai enso e de aba daily graphic de bokatai mu ensem enso so eno no adeshimama na medemo call the chronicle meso sem de bokatai mu enie enya gronsem de bia bapa wasem pempem no kasa de Ghana man panyini na adodan kwa Akufo-Addo Ghana man panyini akora ni wo man mu nanso eja amanfo esugu na chi no enye jaketo am gide se akora ba no obetom a ye wonhwa no hunam nyina bɛworo sɛ amanfo ani abre omusi ayeye omaka ka se omaye ho kyereye wa man panyin wa jetum si ye ho kyereye
aye kan say apamfo a wapa wo no mo omo agya tumi se wo kire yen aban a ofiri mu ayi amanyoku a ofiri mu ba ye omo agya tumi se wo kire yen edie na si kwan se wasoafo wo se wo teso anasa apamfo a wapa wo mo anu omubu o ma na wo se wo teso me ade o musu sika ne timi ye bibi kakakakakra edie na si kwan enu obi se na se man panyin oju obi difre ebrefri ni se mo nipa so ba be ye unemployment aba be ka unemployment association no ho tada ne ye create nyuma na mo se mo pese ye yi bi adie ye tian wasam da boka tadi abata so se enya agro pressure ne amafo toma na nado danko akufa no enya pressure ketwa no na People's National Convention PNC wanum so edin sema do de aba montene so ana wanum so kire mu se wanum so wani so ade hunu bi omu ni so mo dan na dia beboa ama aban no atimi atoto nioma ama oman no yisika sembe timi agina brane na omo se de dikanie omo ka kire aban ni se enuoma ye krade ba oman yi mu no edos dodo na edos sa no aban ne hwe na eto a yetuatua wo so no onyi bi mfiri so wanyi gibi anaso onyi bi mfiri so na entimi emwa entimi omo so komu hinha wo ne mo sanse ye kra no ma no na charges no edos sa na yeso ya the good team emfo no ba beto no so tie no so sa no ya na ha adwene omo wie no mo chem se frank one bo no so edemrika ehwihwi dodo kan ho anu otumirika na se ya na se mu adwo kakra na efiri na wotwe atwam nim de no oje ne ho mena enti wonom so asrese aban ne hwe na no so to bi ededa patro no so no won yi so te ho asem so da oboka tai so ede ato edwa na Minister for Defense ora onimonyamfo Dominic Nitiwood no so de nsema wo de ato dwan na wo kire mu se NDC amanyokuo no anasa edom keto amwamla sebedafie no wonuma no ye chabe anu musu omamiemi omaniasi esu bi a ehu hia ene se su be ni crocodile tears be na oka ho asem ya wose ai wo mse ai mna sebedafie onom no omo tetetete asrafo omo tete asrafo a chese afimpinu ne aduonu ena bato no won besama sabio basabasa edi asie anase kobase yeto abani wie kwa na bia na dan kwa kufa do ani nkunimu a won be ye pinche bi eno enho asem ena wo temu sanya no kore asem no tia fa timandua kese pa no kobu bi nafa to aso achi ma ensem no mebo akiri nko sanse enye sem papa ebowura wasumu a ebe ye de anase ebe boawo tenho asem so de boka tai edi aba na wode ranking member Edema Defense and Interior Committee no amra shebe dafie Owura James Agaga wodi nfonyi di aba na ni brabre ne ho no e no so wo aban ya ka kire wutufo se 11 awodi bai eto na aba bagije ne esododo teso na Ghana fokom hia hom edika akwa ne yese yemfo aso sasa 11 ne hun se sebi kwase abuoto ana oba bagije Ghana fo ye ka bia wo so ntiase odi beba ene esere wo set so no so want so na afo so na ade baaye so hu awie ye wahu oze Ghana fo ndua sisi a na afi na wo so ye dede bebrebe agigi ye nyina amwa si wahu ten wasem da boka ta dia ba the chronicle da boka ta no ene odi wei enso ede aba na said chronicle da bia oye no wori quotation dia ba the quotation no ose wo 1 Peter 2:1 ana wodi aba memen kenka ma wo ka twe konkono emfiese ni wa kwa so bia no apepa wona wadi akọ umbiem so for ma quotation bia won kan timakan my mau no quotation no ko kenkan emu ode pa ya asema oten so a ebe to akoma so be bo abra bo so eti no wasem the chronicle the bokata ni mu ensem no the custodian or say fearless fair and reliable na wodi ba ye no ana ne nsema wodo ne de adika boroboro dodo na aso na o kyerem se enti na wo de no atwato okay wose 29 flash free zones fobi wonom companies awodo bi no o makeka kikomu abomu a o mo so ba behwe na o maboa na o matimi ade America dollars no 230 million mo de ba be wura Ghana economy ni mu enya enta Ghana economy ni se hurudu pe awurade a ene ebe boama sidi no watimanya ahoden soronko no one dollar ne dia aboani tie ho asem de oboka tai edi aba na yesi aye huhu andi sama nyokonu aye huhu
huwa ayi lumba no ɔsɛ ayɛ huhuhu na wɔde mpanyinfo mmienu bi fɔ nyi de agu a baako ɔyɛ ankane Ghana man panyini owura John Dramani Mahama esem sɛ gyata baleba mbɔde sikonkono wɔde ne sɛ sumna no ye diare wo oh yati nisio oh ana kyese wo diare ho da bɔkata mi sɛ de ɔde ne sɛ sumna no wa hu da bɔkata bu sampa wo diare ho owie ye no ana ɔde owura wɔ no so ankane no ɔyɛ ɔsoafo sikasɛm totoɛ ɛsoɔ ayɛ owura kwabradofo ɔde ɔsofo nyi di aba ɔso n'anim ayɛ san bi saa no ase wɔ sere ase wɔ su sirisu animu ni bi ana sisi ɔnso dada bɔkata yi mu asɛm bɛ na ɛkɔ soɔ na wɔkyɛm sɛ Mahama sisi na so ayɛ hye wɔnhwɛ papa no gidia no wɔwɔ anasɛ gidia ndisifo no bi wɔ sɛ nkɔno na betu franka de ama ɔmo no wɔse ehihim sɛ kwabradofo pressure wɔtɔma papa no nyɛ pressure ketwa te ho asɛm da bɔkata yi enso ɛde aba wɔwie yɛ no ɛna ɔde Ghana man panyine abede che Dr. Alhaji Mamudu Bawumia ɛne ɛsɛ dia wɔno sere ne nya de ketwa wagye no sea blue ni bi na kyesɛhyɛ no na mo atwadeɛ saa na ɔsɛ ata ɛbɛyere sɛ na ne nyinaa ne sɛ survey bi akɔso na survey na ɔmo yɛ ya no ana ekyerem sɛ Dr. Bawumia nya akonya ne wodi MPP anim na owura John Dramani Mahama so nya akonya di NDC anim na afimpinu ni aduonu ɛnan abato ne de hyehyɛ so a Bawumia ɛde Mahama ti kɔbɛbɔ fam sɛ kum ɔmo bisa ahemfo UK fo na yɛ survey no oh chairman UK so de ɔmo wɔ nyumdeɛ UK fo na yɛ survey no sɛ Bawumia bɛyɛ den on sɛ Bawumia sɛ wo tu frank ade man PP na Mahama so tu frank ade man this year obedi nkunim Bawumia bedi nkunim ɔsɛ yɛ pa ɛyɛ pa kora Ghana fo na ɛka Bawumia bi wɔ baabi a na ne yɛnim yɛ ai Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia vice president ɔno asɛm obedi nkunim ɔmo so obedi nkunim sɛ flag bearer ana so obedi nkunim sɛ oh man panyine akunya na nkasa yɛ ne boss tisu oh okay yɛ ne boss tisu ɔno nso bɛba bi dibi ai every way mu ayi ɔmo sɛ 2024 election ni mu okay si enya nduru hɔ oh okay tie bi enya sɛ esi yɛ ɛne na we wish him well sɛ no madane we wish him well oh okay nti ɔba panyin ɛsɛ ma otiri nkwa nti ayi Gideon bo akon hɔ no ma ɔbɛgye so ama no yɛda mase o agro nipa ni bia sɛbo champion okay enti sɛ no ano yɛfasi yate mame nase a na kanima mpani John Ejikum Kufuor nso de krata ba abɔnten sɛ na nkrofo bi ka sɛ oluman ɔno ankasa ne pension sika a wodi nkakra no ebinom pɛ sɛ ɔmo de pressure ɛto ne so sɛ wɔno no say of forfeit 6 months salary ɛna obisa sɛ ɛwɔ Ghana ha sɛ de ɔma mu ayɛ hyeɛ nyame adom akatua kora na ɛma sɛ nyame adom na ɛba ɔsɛ bɛ forfeit 6 months but anybody bi nso hu 6 months na watimi ahunu saa krataa wei na o circulate say plan work o had the spellings of Kufuor no ankasa omwati and Ghana na come to no small letters na NPP for circulate because of propaganda oju no wa won tiase o sometimes we say na nipa ni bi pa mo kokota na classroom na me medwene say just opposition for na yes ade no but you say people for na share no o ye politics na ama to say o sense of reasoning na dum no ana san checks mo so papa mo be no tie no nko ade na so atamatum oh come on adin ade mo mo share nyina mo ntie mo krata ne ni ode ababonten adin nti mi wia ma bi so say how is market nti when the office of the former president John Ejikum Kufuor ode abawa ha my encoding komo we mra na fe yento aso adwen wo ba bi kwa obetumi akọ oh okay matia abrante ne se de ye no ehu nhye dan hia nti no de foforo abetum wa ha ma me kwa wo ma ne so na fe ye ne opani Martin Opoku Sechere or ye labor expert wa bene ye ne kwatwetwe nkomo mfa teacherfo yi wo mu atuate ne ho kakra eja Sechere wo temi kan FM so ni apoma ko de Gamina don video
yen nuanom yen kununom ene yen nuamanom atichafo me no ka say omo e was strike ni nyina no omo kire say yakwakoyi new director general bi na omo bonyoso si ya boni din yebisa e wo adwuma mafo adwuma yeni enhyehye mu no senate ye yo mini ameda wasi na Maakye abatifo ena no pay se yehwe asama wa bi say ya ebitimi enya no yi no kakra fi labor at 2003 I say 511 samray ene makwan ma adwumayefo etimi join union and also etimi e kabom ya association bi na eboa ma omunya better condition of service ewo adwumam yetin ka omasema na omo asetem ko yi samray ya nso ene ma adwumawu atumi se otimi fa adwumayeni the right of employer se offer adwumayeni or promote adwumayeni or transfer adwumayeni na otimi sign discipline adwumayeni na ni twato okora na otimi terminate the appointment otimi sign adwumayeni edi we ya right ya de ma adwumawura obi antimi nyimfinisem na mbra no so sign kire se adwumawura na adwumayefo otimi yan hyehyɛ ewa adwumamu ya first collective agreement and this our journey union na through the chief labor officer and the minister of employment chief labor officer ma certificate collective agreement utiminya negotiation with your employer unya collective bargaining certificate and tiniama mo pese ba mo ntuma mo de be ma adwuma nyina no ese ba santra enkrata no yemisa we se adwuma wura ayi wotumi se on fa adwuma yini na otu adwuma yini ka na otumi kasa mintimi kura na wonya adwuma na otumi kura kasa wo wabo modern timi promote ama wakora animu na otumi kura kasa no ade a wo na nso mani ntimi etwewaso ebia me suspend o me bo kuri me yesi na otumi kura kasa mintimi no wonya adwuma se samra we obi antimi nyi film nsem dia na adwuma wura nso ewotumi na obi be kire se saa hyehyɛ na ekire collective agreement no ewo mu se yenua no ma teacher fo yi ene wona wakọ strike wo mo nhyehyɛ mu sɛ yɛfa saa director general na o ma hyehyɛ wo madwuma nhyehyɛ mu ana so o ma hyehyɛ wo madwuma nhyehyɛ mu na o ma sign na abɛyɛ binding agreement between adwumawura ne adwumayɛfo a na wo sɛ o mo edi so na o mo de yɛ adwuma sɛ sakyrai bi baba ana sɛ edi adwumawura epɛsɛ bi a odi to nkyɛn na wɔyɛ bibia ɛsɛ nkyeremu ɛba ɛwɔ afani ntem na sɛ bibia so nni hɔ saa de a na untimi ɛnhyɛ adwumawura sɛ ɔfa nipa no na yɛ adwuma a ade nti na wammɔ yɛ amane ana sɛ wamfa one of our own ana sɛ wanyɛ sɛ ɛno so untimi ɛnka ɛsan sɛ adwumayɛni right no endu hɔ na mmom yɛ wohwɛ industrial relation ma ɛyɛ adwumawura ne adwumayɛfo nkitamudi ana sɛ wɔn tamu yie no ɛyɛ ana broyin bɛka sɛ there should be harmonious industrial relation ɛsɛ ayɔnkofa no ɛyɛ mmerɛ na ɛyɛ fɛ enti sɛ adwumayɛfo koraa wɔ bibi ɛyɛ ɔmo wɔ case na nkambra no koraa yɛ yi a na adwumawura ka ɛwɔ sɛ kwan bi so no mutie na mo de sɛ ɛnyɛ ade a ɛmfɛgye on your right na ɛmfa wo yɔne bi mmra the masses of the workers a ɛwɔ sɛ wofa kwan bi so na wotie no mbom wo communicate to wɔ members no saa na adwumawura nso sɛ bibi sɛ ɛkɔ so na sɛ members no nso de ba na ɛnyɛ ade ɛbɛha adwene adwumawura nso tumi ti aseɛ na ama pɛpɛɛpɛ yɛ aba they are not enemies nti saa na mmara no ɛka nti sɛ mmara no ka ne saa na sɛ adwumawura de yɛ adwuma a adwuma yɛni ntumi nka sɛ ade nti na wakɔyɛ sei anaa ade nti na wayɛ sei nti ɛba saa nkitahodie no a ɛwɔ sɛ afanu no mmienu nyinaa tena ase na yɛhwɛ baabi a ɛwɔ sɛ ɛde to na ɛde asomdua de ɛba saa na ti na question a yɛbisa no sɛdeɛ wankasa wadi kan ka sɛ odwumayɛni na wo boss sɛ mepɛ sɛ mekɔ hire obi ne service na yɛn a yɛn nso so yɛafo adwuma mu no sɛ yɛnte aseɛ sɛ yɛde obi ɛɛba no yɛyi no kora de asi nkyɛn to even extent sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi tie atua ɛma yɛ boss hunu sɛ onipa no a ɔde ne ba no ɛnyɛ adeɛ a yɛn bɛtumi ne na yɛ adwuma no ɛno nso so mmara no sɛn ne kyerɛ ɛdo sɛ yɛhwɛ ne sɛnea yɛtɛn a ɛdeɛ na wonni po tumi ɛyɛ saa sɛ yɛ saa nso a na wotwa sɛ bi ato hɔ sɛnea wowɔ adwuma mu a woyɛ adwuma yi na yɛfa wo sɛ bɛyɛ adwuma na adwumayɛfoɔ no bi sɛ
yɛmpɛ sɛ wobɛbɛ adwuma mu hɔ adan a ebia sɛbe woyɛ nkrani yɛ asanteni ɛyɛ bruni ɛyɛ sɛ dabi Ghana constitution no ɛmma saa kwan no sɛ yɛde obi tribe obi amanyɔsɛm anaasɛ baabi obi firi ne tenten ne ne tietia ɛmfa mbɛm nti sɛ wobɛ adwuma no wonya nya adwuma anaasɛ wowɔ pɛpa a wobɛtumi ayɛ adwuma no obi ntumi nsi wo kwan gye sɛ wowura adwuma no mu na woyɛ adwuma no na ɛneyɛ bi ɛɛtɔ sini sɛ wode hwɛ adwuma di a yɛdi ho ɛnkɔso yɛ di a mmara no koraa ma kwan sɛ wotumi ne w'adwuma wura ɛkasa na ɛno yɛ afotuo sɛ adwuma wura adwuma no yɛ wo dea wo na wotua yɛ nka na mmom nipa no a wode no baayɛ yɛhu sɛ ne sei nti no sɛ woanhwɛ biribi anka amfa ho a ɛmmoa adwuma a yɛyɛ no workers no nso wɔ stake ɛwɔ mu nti sɛ wohwɛ law no koraa so they should be free flow of communication sɛnea ɛbɛyɛ a afɛnu no nyinaa ne papa mu ɔnyɛ ne bɔne mu nti sɛ wotan obi na sɛ ɔyɛ n'adwuma koraa wontumi ka sɛ ɛno nti yɛntumi ne no nyɛ adwuma sɛ no ɛba saa deɛ na akɔyɛ ɔtan mu ma nipa no mbra na ɔnstarte n'adwuma a ɔyɛ no ɛnti na buronyini wɔ bi sɛ probation period yɛhwɛ adwumayɛni biara na yɛma ne mmerɛ ɛde sɔ no hwɛ sɛnea ne suban tie wɔ adwuma no mu nti sɛ yɛhyɛ aseɛ na ɔka sɛ onipa wɔyɛ mpɛ no na during the probation period no koraa wotumi sɛ ei sɛ nipa yɛ a waba korɔ ɔna ɛba bɛboa yɛn na woka ne sɛn nti na yɛma saa mmerɛ no nti nka ne papa mu ampa anka nipa no koraa nstarte adwuma no na sɛ yɛnhwɛ ne nsɔyɛ mu no nhwɛ ɛka sɛ ei saa nipa yi bɛboa yɛn ɛsiane sɛ yɛ managerial position sɛbe nyɛ baabi a obi no ɛkɔ akɔtena ase akɔtwerɛtwerɛ ayɛ nneɛma nti na waka sɛ bi a ebi yɛ teacher anaasɛ bi sa na adwuma wura de naba a yɛhwɛ ne adwuma wura no sɛ adwuma no nkɔ so yɛ a ɔna ɛbɔ ka wodeɛ wopiaa ne sɛ ade akyew na yɛtua wo ka na mmom sɛ yɛntua wo ka deɛ a na nipa no ɔde ne baeɛ no ɔna ɛgu w'adwuma no na yɛ sɛ ɔkɔfa advert ba na yɛde yɛ ayi no sɛ wo na wode no aba na ɔsɔre na ɔte office na ɔnkɔfa advert ma na bosome aso yɛnya sika ntua mo ka ɛne yɛgye yɛ sika wo na wode no baeɛ because obi a ɔno tumi kɔfa advert ba ma yɛnya mfasoɔ koraa wayi no bi nti na ɛwɔ sɛ nka saa twɛn ayi no ɛba anyɛ saa na yɛkɔyɛ saa deɛ na yɛ sɛ nipa no ataa na ɔtan no paa na ɔpɛ nanso sɛ adwuma wura no so yusu ne right deɛ a ɛne yɛwo ntumi nka sɛ ade nti na ɔde nipa asomasi yɛ dɛn ɛba nti sɛ if you are back on strike on that aspect a na question mark ɛba ho ɛno nso nti na yɛwɔ mmara a yɛfrɛ yɛahyehyɛ mmara bi sɛ labour commission a ɛyɛ adwumayɛfoɔ na ɔmate atua nipa wɔ hɔ adwuma wura nso adwumayɛfoɔ a ɔmo wɔ adwuma mu sɛ employers in general ɔmo nso ɛnam sini wɔ hɔ ɛna aban nso ɛnam sifoɔ wɔ hɔ ɛna ɔmo na ɛwɔ labour commission nti asɛm bi ba sɛ ya yɛde kɔ hɔ na yɛaboboo ho na yɛhwɛ mmara mu na yɛhu sɛ ne yɛkɔ so no ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ ɛno koraa nso sɛ ɛnyɛ a mmara no san de sanction ba sɛ ebi atuatua no a woteeɛ no koraa no ebi a woamfa mmara kwan so a yɛwɔ ɛka a yɛbɔ wo a woyɛɛ saa no ɛna adwumawura no pɔ bɛka sɛ yɛntwa so na mmɔ ka tabi a wabɔ bi obɛtumi de ama wo ɛsiane sɛ ebi a woamfa kwampa so ɛna ɛkɔɔyɛ nti na mmara no kyerɛ sɛ sɛ obi bɛti atua a ɛyɛ sɛ wo notify labour commission adwumayɛfoɔ kuo no court no yɛba no sɛ ɔmo the power of high court status yɛ notify wɔ mo sɛ sei ne sei nti no yɛpɛ sɛ yɛtu atua na nka labour commission kura bamu abɛhwehwɛ saa nsɛm no mu na sɛ wantumi ansɔ mo a na nka wakɔ strike ɛno mmara ma kwan saa nti sɛ wɔkɔ strike na ɔte fie kura a wobɛtua ne ka na mmom sɛ biribi saa nkɔ so na ebi a one notify labour commission na wofiti a na wokɔ na yɛhwehwɛ mu na sɛ woamfa kwampa so a ka biaa adwumawura no abɔ no ɔtumi de ma ɛtua ɛfɛ bi sɛ man lost hours memfa sɛ da koro akatua a yɛde tua wo na wohwɛ adwumayɛfoɔ bɛyɛ ɔha na yɛsɛ yɛtua obi amfa sɛ 30 cities a day na sɛ moankɔ adwuma for 2 days a yɛkakoroti ɔmo nyinaa na yɛde atams na yɛte ama wo na ma wofa kwampa so deɛ a wote fie koraa no a saa deɛ no yɛbɛtua wo kanti bosome so a wobɛkɔ akɔgye wo sika nti saa na mmara no ɛkafa ho I see. Inti for best 3 days ni a omonko adwuma enu nti nkwada nso kwa no ma ba fie no. Bibi akokoda din ni ehunu so ma mfa kwampa so a. Eno no sa no be dan ate afie o makatu am ana kwa be na be fa so e be panish wo. Oh, and say Labour Commission ehia ene. Say no obi antime print enka say omudi for anasa omudi for. Eja obi a ebele ambush obi a won nkraka o de afie. Nti Labour Commission kwa na yeso ayi a obetuma kyerɛ sɛ ɔmo fa amra kwan so ɔmo amfa amra kwan so yɛtu yɛ nan yɛsi asɛm no so yɛ ma asomdwie mbra
how be any nipa no koye na adwuma ana nipa no free so labor commission and the baba but wo hwe mmara no mu na se ne a ye dey practice wo man mu na se FM station ya wo yi se wo ko strike na wan fa mmara kwan so an ko strike na wo ba adwuma mo se wo yanti atua because o man mo ya den adwuma wura ama ye ska na so won tu ye katwam na wan to na mo ko strike wan fa kwan pa so wan notify labor commission adwuma wura no kura anso nyawe e bre bi se local tutun kura local adwuma wura out no atoto pono sa wo sei bibi a wo na betua nti se ye hwehwe asem no mu na se wan fa kwan pa so a ye betuma tie fi wakatuam ana bibi a wasai no bia no ye beje fi ho esan se adwuma wura no de tua woka nti se mo se man fa kwan pa so no man kwa adwuma na mo ko strike na labor commission egu ya mofo no ase yengi ketua se unim da e dey ni e makew. The number of days I want to know. Adwuma accountant TS ka so be match every. Ay simple. Na mo adwuma ka say me de bom kokko. E fi na kro na ni se disi. Enti na ya hihye mbra no. Enti labor act no anaze labor commission you know is a mbra no kire. San hihye we nyina. Enti obi be ka say strike the highest commodity anaze bitter pill. Emma both employers and employees. Because a basa adwuma wura lusu seze ai so mo ye teacher fo a de kire no ntina bia wo hu ne sa na ye mfa ne se seze omo e wo bank e ne ye tue sika e na be ye nansa obi anko bank gongo tue ko yi ni sika ohu ne eba ana se omo produce ensuo bi ana ensa bi e na nka ya to factory no mu na wo se nka obi so e ma factory ko hiti e na ye nwie no na factory na se ya e nka ohu e ka aba ntina mbra no se uye bibia famra kwan so na no mpo se ba sa ye yi nipa e mo mu gina da bia e de oye ni beba no wakọ strike o enso mfidi a be sei na e be bu adwuma wura ka no ye masa operators no ko gina ho e so na mmom mo nya adwuma e hiti no sani awka o hiti na battery mu no e mra no makwan yakọ strike enso ye si ye hiti machine sani ense because ye ka asem no wie na machine na say ahe na akọ ye adwuma nti mbra na hihye bibia pepepepepe ye disu abebo ye nyina se be yemfa bufuo na yemfa ni tane no yaw enyi bibia asan se adwuma wura hiaw na wonso hia adwuma wura ni ho a wonso wuni ho nti na sambre aba nti mo gidie se ne se labor commission as employer na de call ye employee adwuma fo timi de adwuma wura kọ adwuma wura so timi de adwuma fo kọ nti o makọ no enne yɛbɛma bibia akoma tɔyɛ mu aba na ɔma sɔbo bibia na yɛtwa so na mmommerɛ mu pamfa kwan papa so ankɔ strike a labor commission ɛwɔ kwan a ɔbɛfa so ɔde bɛtwe so okay ɔpɛni ma yɛna se na afei yɛmfa nsi ha bibia ni yɛbɛsan aba wo nkyɛn bio mu yɛne owura Martin Opoku Sekyere ɔno no ɛyɛ labor expert yɛba no adwumayɛfoɔ ɛyɛ adwuma ne ho hyehyɛeɛ mmara bi a wo ho no abene obekyerɛkyerɛ mu kama de ama yɛn ɛna yɛne ne kɔtwetwe nkɔmɔ no wohwɛ wo mmara no ana kyerɛ sɛ brɛ no nso egu so ɛkɔ nanim kakra saa 43 minutes after 8 hyɛ ne nso sɛ dwumadi a wogu so a wotie no yɛato ne din sɛ Maakye wadwenkyerɛ no nso wobɛtumi de aba 0594841044 0594841044 hyɛ ne nso ɛfama me na yɛpɛ dan oh yes yɛpɛ dan say a single room na bibia wo inside toilet ne saa nneɛma no aho nea ɛma setena ɛyɛ so comfortable no ni nyina bi wo inside obɛfrɛ number yi say ɛyɛ 2 chamber and hall saa no mka no chamber and hall say chamber and hall nso so ɛno nso so bibia wo inside toilet ne saa nneɛma no bibia wo inside ɛno nso so wobɛtumi afrɛ number yi ɛde to biasisi 0543 350934 0543350934 obisa se mo pɛ wɔ hefa yenya wɔ asene a yɛpɛ yenya wɔ aboabo bangalo hɔ aboabo bompaye side hɔ amantra kopima mantra hɔ no no yenya hɔ no a anasa asene nso a ɛyɛ kama pa single room self contained anasa chamber and hall self contained 0543 350934 0543350934 Inti fresa number no no mo nkomo wachire ho na fi omo nso so nya baabi mfo muti ento AHENKAN933 Roofing Company
enso so na air free or some kan kyerɛ say long span roofing sheet product no sanding seam self lock IDT IBR size is no so free 0.3 mm ekopim 0.6 mm yin na bi wo ho standard roofing sheet 8 feet by 4 no so ebi e wo ho no mo a aluminium alosync galvanized colored rubber ni nyina unsa ebeka bi accessories ni nso your rage caps your rain cutters your valley cutters and your side stream and which so your sign ever 14 to 8 inches nails a free colored nails wire nails ekopim eye roofing nails ni nyina no oba ho no mo unsa ebeka wodie your sign wa China Turkey German metal doors wooden doors China plastic T&J ni nyina bi wo yen ho 20 years manufacturing defect warranty and ye dia to so oba won sabe kan de kama pa ye wa achim wodan ye ne Kia station no na idie ni hwe e wodwa kese no achi ho sanso na tema old CMB cocoa warehouse ubehunu yen e wo eho enomo ye sign e wo block factory blocks no free 4 to 6 inches on sabe kan bi horror blocks ya bi e wo ho ye supply mia sanso na boy di si dan no so nsa ebe ka bi bra na fe yenye nhyehyeye usika so sesu ubenya wo so ne nia wo hwehwe 0245 979311 0245 979311 eno ye number abefre ya wo Intiamwa Hotel Junction ye ben Ash Foam Depot no ehona obehunu AHENKAN933 ne block factory no hye so efa emame sanso so ne yede aseda ne bi called yama anointing lady enterprise cylinder burner ceiling fan rice cooker kettle and a blender on sabe kebi center spread carpet TV stand center table standing fan on sabe kan we no nyina bi wo ho mema no mo shirt mo trousers khaki and a material there shoes no type bi and size bi on sabe kan we there wo ho jeans trousers and a knickers Lacoste and a round neck ni nyina bi ewo anointing lady enterprise atimodan NIB bank ni ani di ani hwe eya na wa friend 0247058102 0247058102 eya number obe friend na eno so yetumi ajo so aboa wo Jubilee Hospital anopai krayemu ena yesom mo wo kwan sonko so outpatient service no ho inpatient service wo ho laboratory be test ni na de amount pharmacy ugina wonan so beto aduro ni na wo ho ye wa antenatal care wo ho no mo a pimfo no mo mra e free bra obenyam kopim bra be wo no e yare ye wan hwe itimi kun theater wo ho surgery bia ye be recommend amount no ba ubetumi aye wo yen ho sanso na brand so na se nyankopon so ye wasomdie mu abra Jubilee ye maternity midwives no wo mo animu tepa ultrasound system wo ho a ye betwa scan ehunu se abofra no de yi won na yi wanya bosome nsen wo yoba na bema emema no so mo prostrate level ne ejina sen ni nyina ye de we go through na atimi aboa wani utumi so mposa Brian eye clinic no ne hwem fama on tesa na wani no edum se fwen wani no kura num ye ne da sen na dum bra Jubilee ne en checking fama diabetes any hypertension so eno so ye ma ho ntete ne eho adesua ewo yen akache canteen wo ho no mo aduane a ye nyina no e healthy insurance ye ji ankrankran na fei eya aban ede ye wo odan aboabo amantra bridge ne so ho 0244575799 and 0241784645 0241784645 eno ye number be free Jubilee na yetumi ajo so na ye de asedane bi nso ebema Ochiman Development Association Ochiman Development Association saben kan kire se empuntu ne ye pre and it is also any abre na opempuntu ne bidia betwere odin tia 10 Ghana cedis na fe enkomo aka wo nyina ye ni eboaboa no saa na fe eye mawie no a ne ye be ne se ye de pre empuntu e de ama yen ho hye ne nso efama me se Ochiman Development Association eye empuntu oriented and nti eye na wamo ani akoho and then so ye exactly 3 years Bianca Samimia, my colleague Osofo, Reverend Solomon Ankama, or Wari, and then in Fimi and Sa. Na akwa kuyim for him. In Fimi and Sa went to na kuyim for ni be the aba. And I'll pay what make me day, papa. Ama fe, sa, why be ye, in your manoa. Mami to yano, Yahuni Sam pam, say Yankopon.
ogusu ye binom ye pa anya senketo enfie 3 years penie no enti 3 years no ubu nkompo ana che sen which year no ibu amini ebu nkompo no afi be mu no 3 years nie 2019 opani be hwemfo nyini bi wa ha eradi ayi binom ye o ye Eje bete kura na ode to so abi hu ye no wa mama sere sa nti Reverend Solomon Ankama 3 years in marriage. Oh Charlie, you try why are dear papa 3 years ni no Nyankopon adomo mo nkwada mi nu be ma ba ko ba ba ko Charlie wa wo efe nyame hira wo I tap into these blessings. Na krata away free office of the former president John Agyekum Kufuor any almost reacted to fake news to be a and from so office of His Excellency John Agyekum Kufuor, former president of the Republic of Ghana, and Abba Endra and a krata babon thing. So say office of former president Kufuor reacts to fake news of Kufuor's alleged foregoing of 6 months of his salary. The attention of the office of the former president, John Agyekum Kufuor, has been drawn to a fake reportage on social media and in some sections of the traditional media to the effect that President Kufuor has written to the chief of staff at the presidency to request that 6 months of his salary should be forfeited to the state. This office wants to emphatically state that the reportage is fake, capital fake, and should be treated with the contempt that it deserves. We are at a loss as to the object of such reportage and call for rational reflection on the use of the present avenues of communication that the digital age affords all of us. A communication emanating from our office will never get the former president's last name of Kufuor wrongly spelled. The office of former President Kufuor therefore urges the general public to utterly disregard this mischievous piece. Signed, Dr. Kwabena Osei Edubofoɔ, senior aide and spokesman for former President Kufuor. Enti mo amu posti yeni nyina no. How far? How is the business? Eko ye, anase nko ye. Enti in summary, nia krata nyina seek to do ne se Orobeshe sa krata na na mabonten se kanema mpani Kufuor. Ose na busumi nsia aketua ode ma oman no aden oman ni mu ayeden na de omo chese enyo no kore oluman sika no a busumi bia ne nsaka no ogusu a wode chile nkakran ohu na nsia system ni mu ayeden no wo jini sika dia ma oman ne se de ne ha no no bibi sa ni ho eni nti mu amone na mo mfram mu amokeka ebi di nam social media so ebi di nam radio ni TV so ebo hu dawro se kanema mpani John Agyekum Kufuor na busumi nsia sika o se yemfa ma oman no sanse bra yewo mu nya brepa ahokyere wom ne o se we num nyina emi chief enkrofo bia no mo pese wo mo kenka keka niam bi bomu se binum din sa keke o se nokure bia anim eni nti obi bia obete sa asem ne bie no ommo emfantungo enti we ye krata opani adubofo o ne kasa de makane mampani Kufuor o san senior 8 o de sa krata ya ba abonten a we san nti eno so ho asem no babia ye duro no ye betwa ye ho aba ye ba ye wo other conversations ye de ho nsem be ma ho mehu mo messages no so sa aba bebre ene so ye be kenkan ne se ne tie no ade ama mo udi enya ma ya o ya too late ubetumi a join in on Facebook and say YouTube fagu ho sara ena o de fa WhatsApp ana normal SMS 0594 841044 0594 841044 fafa of abra ye ba ye be kenkan ni nyina de ama tie we ma yen ye ba sisia
For me mamo ayiko ya ye na former way master me wa ha na nanu cement me kotoma mo se mo fa nya adwuma no sai na former uhu cement no oh master wunim ade papa that's right unisam cement okofa ba ye no se wo total so se wo ba price no se wo twa blocks so se wo to blocks so ama ye adwuma ye mbre unisam cement that's ramati so we mason we labourer we foreman na so pesa wo adwuma ye fa ya kono na gina painting dia that is the product unisam cement ye obotom na pepa mu die na so obi pe cement papa say ya ehemfa no be bi ato so wo pe unisam cement bi ato e wa chim dan ni patam ha wo be kwa some cheese enterprise ye wo amantra ye ne Dukes filling station na di ehwani mu fly 0243 583 190 and 0540 659 865 so we amazing and now foreman na udi enipa beto cement babru 50 bags so a ye chewade free some chi enterprise and di aba achim dan amantra ye ne Dukes filling station edi ehwani mu is centered on your grace. I don't, what do? Na ede na edrusu yi enu anu abisa no eye dwumaku a omoboa emanipa enya ne nsa no nnwuma omode sankyerɛkyerɛ wei eba ewa akemoda ade abre obi a sɛ yo oba sɛ ye bema sɛ ye akwada sɛ ye panyini ubetimi asua bi na ne na dwumako bɛn na de sankyerɛkyerɛ ye ebre yekwai eye Wulidak Technologies Ghana enti omode namienu ade asiwo eye December 2nd to December 10th eye Friday and Saturday and omode asiwa omode sankyerɛkyerɛ wei ade ebre ye na de no mba be kyerɛkyerɛ poti sa obi pese wo sua plasterboard ceiling design anase POP anase electric fencing installation and a car and motor tracking system and a CCTV camera installation, satellite installation and a biofeed digester. Ni nano ye bet no sadano eno no dabi na ye we ye part 1 tie part 2 no ye bet no sani esi after washing powder, floor cleaner, shampoo, shower gel enwayen sani yesi ayen emirenso ye bet no and organic liquid fertilizer, organic powder fertilizer, organic weedicide abusuafo some person pick forms ni bia aye 20 Ghana cedi forms no ebi wo AHENKAN933FM and a total filling station any Bosome FM program we ebekwa so ewo King of Great Chapel Akemwa Sene yane Akim State University College and a edisha nimu sa opi asembisabia anasika obetua na wafre ahoma we so 0244 95 99 49 and 0244 63 50 07 ubetimi ashia yan our Facebook aya Edu TVGH Amanfo wey aya nsano nyuma ya kire wey nyina awie no ye bema certificate ya ode bekwa kwa ya adwuma and a pen drive wa programs ni nyina egugu so God have sailed through one day no be 2 days one day only one day no be 3 days Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba AHENKAN933FM. The truth is an irony, just like animal farm. Justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian can say silence. Islamic leaders silence. Kings and queens silence. Traditional leaders silence. So who go say the truth? Truth for justice. We are them go get so confused. Now by area why no better. We are them go get so confused. One guy's out here why no better. Who go say the truth? Okay, my yana say watching yam yakoton crab selling some matching any jimedi anything of frame or Obuoba Ofori Amanfo.
who go say the truth. A very good morning and confirm the following people. Yada Sibibre se mwachu siyen. Miyanka samini ya kweku eduyama ansa anope mi good morning. Sanso na senior man Emmanuel Brew. Yata from Mr. Brew. Oh, Bosomi FM. Good morning, boss. And Sintim Isaac. Ankama Foster. O Jaba. O my hene. Nyanko ponka ho. O my hene so adwani wa ha. Mensa Richmond. Dodgy Gabi. O dishye kron Aqua. And so adwani wa ha. Aqua ewo Pink FM. Abranti bia bakode kumikisi edume da sibebre ohene ba kwaku anan enso so adjoine nana ya wa joine yen glad the sampa bin ka chiri kwaku boaten nyankopon enka mu nyina eho afia bim as a good morning mayor or say a happy birthday to Kwabena Costi. May God bless him. Ne dio de buy no nana ya also say good morning Obuoba me da say mo amode mo messages ya ba na good morning in the morning in Yankopon come home. Mami mfa ahanso so e. Adjoa Roberta, Mrs. OK FM. Or say amen and amen to all the good things you were saying. Kotoku Mayor, God bless you too. You are such a great motivator. May that say. Baby for wo compliment. Yet was so Kofinya kon essay blueprint writing and what dia be you. Esikadu Ketan and one also di free no dia ba no say yeah strangers and as ye aliens na edie be ntikura na ye pese yen kasa yen Ghana yen asase ye pese ye se no debut hwe enkwada ye kwakomo mo ntete amadachi omaba be bibi papa bi ama ye no hwe de edi wo mo daachi ne de ye asembe ni si ye wose chirijamasi amatumpa ye se ya kwa yi director general foforo so omra mehwe Ghana Education Services so ye ne no ntumi nya adwuma ye mpɛ no eni nti nkwada adwade abobɔ pa da akɔtena school da mu nya teacher fo nkyerɛ mo ade Ghana edie ni enchiankoma Dr. Kuto Free yi or next president omampani Akufo-Addo wie ya pɛ wono ana ekɔ Honorable Charles Bisiu so bo obeden MP Esikado Ketan constituency Kofinya ko edi ode ba ye eno no Aaron Babako ono so as usual watcho ne tin eno wode aba no say good morning to you ye to aba de man panimfo so omra mesom yen nanso na den ye hu wo mo ba ye besom obeduru so ana de na dane na ye mum ne ye som no afi wu hia no kora so omra me ya de ma wo a o se je se wo bepa ho ache wansa wi ebebo o man chechiri ye ni awrade hunu ye mobo me de me ka kire aban no na ban no esododo one cut it down na fei expenditure bia ye to we ye the way right we say ha no won twetwa ni nyina so ebeboa yen revenue generation no so hwe kwan ye befa so e betumi exceed and target abri bia na boa yen ne ministerial body no ankasa nso edoso wantiti bi so wankeka bi mbom na so mampanya Akufo-Addo si wontie dia Ghana for 2024 we will show them the exit. Aaron Babako commission ne dia ono so di free latte bi okoshi edi ba ye eno no Azeman edi free chronom na chronom no so wani wo marketing ne die ne mhwe tie nsem a wo kan Azeman o se die Azeman so se yi oba Ghana especially emabunu no me no mo na ekasa ebra so emabunu no munyai se bibia na mo de yamanyosem no na mo ma mo wure emfi makandifo no na mo ankasa mo hwe kwan ambefa so ambefa ni solutions di ama mo ho na mo better mo life MPPNDC edukadaya udi wo mu di agoro wo mu de o hyebre beto anwem wo be se ne basa opani eya na wachia lawyer John Dakun Swami MP hopeful eno chia ne fama me ya frame opani 80 kasoa ena me di free aba me nsem wa me de na munie o mampani na na do dan kwa Akufo-Addo wa bone ho mode papa ye banu sikasem se yentoto a wa tutu ne ye na eye biribi na beti ba yira homamu ama na ama akese
nanso so na no so nkyerɛ sɛ sabi ɔkɔmfo bɔne a watena yaafoɔ ho ama kɔmfo papa bɛtoɔ no so ɔkɔmfo papa bɛsa yadefoɔ no yade a ɛwɔ sɛ yɛyi ɔkɔmfoɔ no a ɔno no atena yarefoɔ no ho firi tetetete no yɛkɔ covid bere mu hwɛ sɛdeɛ ɔmampani ɔmanage economy toto nneɔma kama ɛna asɛm bɛ na aba yɛ se Russian Ukrainian war covid-19 ne nneɔma nti economy no anim agu ase ɛde nti nkurɔfoɔ se yɛntwe ɔmampani akufo ado aboɔ so na die ni hwɛ deɛ ɔmampani yɛyɛ covid bere mu na sɛ na nneɛma nkɔ yi a hwɛ deɛ yɛkeka hwɛ deɛ yɛyɛ ɛmmoa yɛn ɔpani 88 ɔpani 80 kasoa ne deɛ a wɔde baayɛ ɛno no wei nso se deɛ Robert Adefrimpong Ruby Fashion ne ɔde free ɛyɛ di kyɛm so de aba no ɔmampani akufo ado ne ba wɔ miama mu yi wɔma yɛ committed economy no asɛ no nti yɛ ɔmagye sɛ mo nko na moda na hwɛ ɔmampani ɔda wɔ na wo dwene ho anɔpa dwene ho awia ɛtɔre bi kura utumi dwene ho anɔ de apie da yɛ mu na wɔhwɛ kwan ɔbɛfa so ɔbɛsɔvo economy no ɔmampani ɔwɔ adwuma nti mo mi nya botrem fama no wei ɛyɛ yɛnua Frimpong Ruby Fashion ne de ɔde baayɛ ɛno no Vida Frimpoma ɔsi good morning mi nua bɛɛma anɔpɛ wo ho ayɛ fɛ paa o nyame ɔnka ho me da se Hailey Selassie di ɔno so de abanie ɔde firi God so ɛnkyɛnkɔma ɔnabo Alan Kwadwo Kyerɛmanten cash ɛka ne din ho na sɛ nneɛma nkɔ yie economy atete apansama ɛsɛ kontebe no na ɛno nkyerɛ sɛ nkurɔfoɔ bi su ahwɛ Ghanafoɔ anim momfa menyɛ yɛtwa yɛ ni kɔhwɛ yɛ a NDC foɔ awurade nyankopɔn na ade Ghana ha yɛsɛ yɛpepa yɛnim kɔsoro sɛ ɔmampani akufo ado ne MPP amamu a ɛnyɛ papa mpokura no na sɛ yɛsɛ ɛnyɛ wedi ɛnyɛ na obi emra mesu nkyerɛ Ghana yɛnkɔ su nkyerɛ obi a hwan NDC ho ade yɛn hunu amamu toro kan wo bebu ne Ghana ha ɛna mo ti opposition toto bo ba park so se yɛmfa Ghana ne mamo na mo ka se covid ba yi ɔmampani Mahama na nka wɔyɛ president yanka sabiri yɛn hem ntafre nke yɛn nyina kora nke yɛn wu nsan yɛ Ghana for mamo nyɛ sa mistake no nkonko fa sa disastrous no nsan ba biem o da bi yɛn Hailey Selassie ne de ɔde aba no ko men sa pillar 2 Dr. Bawumia mupo anyam besu alawu ono a na eba be president ɔmampani akufo adu wie ya pɛ Dr. Bawumia na ɛkɔ aduru ne so ɔchan mukachi aduru Bawumia so enti ade nkrofo no besu alawu NDC fo mu ntie ye kai dum so a mo de brɛ yɛn munya dede no na abato mpe dede sɛne ɔmampani ka sisi ka mpe dede no ye fra me comment sample atu na me free buy we nso ne die nie Enoch Tete Kwame ɔse ye fra no Enoch asama kese ɔha wa na mu prem no enya spiritual nti munya ye bɛbɔ mpa ye Pentecost fo nko kam ye nti a ye yi 3 days ye si hɔ ye be ya kɔnkyere ne mpaebɔ asɛmbe na asi a ye se Ghana economy nye na de ye nte Ghana ha ɛna mpanimfoɔ han aeroplane ne bo den edwari wiem ne na keke ka ho ye nte Ghana ha mo anhunu Pentecost mpanimfoɔ mo anhunu anka bibi ankyerɛ wɔ mo no mo disika no mismanage nneɔma toro kan wi a afa na fasting prayer and fasting no yɛ de ade mo ne mo ma bɛyɛ si yɛn church members ne bɛyɛ mo boa mi sɛ mi church member me nyɛ da mo amkɔ ma de sabe yeso opani boni otina fie man kwada ewe na nkan yebu na nkan refred ne ka ho matratna wono mo ahwa sɛ de omkrofo ya manage economy ni tantantan one this one that o my ne troka no my economy na tonsu mu afi na we are spiritual encounter de kyerɛ me yensen fasting ne de woni mabusuafo bɛyɛ 2024 so ye bɛfo abatia MPP fo Mechia Madi Gabriel Obatampa Shelley na Osei Ampem Honorable George Mensa Akpalu Eastern Regional Secretary Hopeful Enoch Asama Kese ene freme Obuoba medase Adwa Roberta adwempa mi hunu wa che bibia boko de ye de radia se
Kwesi Oklibil. Ono de all ponche kwabena costi wa ha. All ponche no na sa message we no Kwesi. Kwabena costi na nkasa beba adwuma me sorry ono na eba. Na wasan send this message ya de ama no why. But nia etwatfo ho kora no de meka. Osi Nyankopon ka ne ho. Na nakoma so ade nyina emrem. Na onye de yin. Hey, no. Enti sada me kan na ono abeba adwuma nti Kwesi ya na de message na hia no. Why? Meda se bebre. Enti abusia messages no ne fe di kan e no na ya tie free ho no said you dey buy ne sa pepepe ne ya kan no me man fa bi anka ho obrofo na atworo buy no na makin kan e di ama etiefo nso etimi atie enti ya na nso do de aba why 0594841044 obi shia no ka tell me say eh o message ne se na o kan de ya na e de pa o but na sometimes ye tisa na ne ensunum ye say na wa sheda na se da bi o enkrofo message ne ye kan de ama wo mo ye sheda into nso betimi do de aba ye bekwa homa ne so na ye ne onyame nipa Samuel Amano akotwetwe enkomo Pure Fire Miracle International Spainters Branch eho no mo na owo onyame nipa nkomo a ene ne kotwetwe nyina etiawa Pentecost fo wote tester baako ni message odi ba ya kan ma no a Pentecost fo yi nafua miensa Esi was economy no ewo mote ewo se yedi hye urade nsa na urade ebem sanse baabi ade na aduro no urade amamu a ebe ya werɛ hosem nti yankwa homade so ye ni nyame nipa nkɔtwetwe nkomo se ne kwan so ano no ana we ye misplace of priority nyame nipa tie nkan FM so ni ma che ya ewra na bibia bɔkɔ de nyame ne ye diri yie ye de rade ase nyame adom yenso ye ho ye pa super aropa ya ba wonche na ntese etia wa minim se na me kasa no utie kakra wantia na me san mo akire biem ai ya me na bitini ya na o se Pentecost for the in the form and sense ho se ye hwe urade anim ene be ya Ghana economy be be adro no nyame be preja densa na enema asesa piao sa pepepe wetwa enti ye bisa se ne kwan so ano no ana we ne de asi nkyɛn ene na metia watiefo nyina na masre nyame Israel ya mobia na makase nyame asomdwe ento Ghana so na Ghana de na mu no nyame na basa ne nyekese mayen na oman asomdwe enkoso apiem na oman sikasem enyeyi na Ghana entumpon na Ghana eniyi obusa ne sa me kan se le lukreto do fasne ye adia eye mu adia se obi biara se ye oman se ye nipa individual o we nyame animu nyam ene se opeso wo twi nyame ne entem na wo pese nyame sesane mama wo ene na akomkyere ene wo se odidi the opeso ye bia animu ene mpaye etino Pentecost for omo nye mistake kra na ye wo sane mani nyina wo Bible ma ebetumede atoto ho nyame asem kra kire yen wo Psalm 122 the more Bible wa ni ye nyina ni yesua de spoken Psalm 22 nyame 122 nyame asem say ye mo mpaye ema asomdwe e wo Jerusalem na ifri wo no yedie e be hyaase na aba enti de say wo de ye funu to na say wo so wo kire kom de ama oman Ghana na say wo hwe say eniema enkoyie na asomdwe emra na eye ne kwan so Psalm 122 verse 6 it says pray for the peace of Jerusalem and they shall prosper that love thee. It is a bompaye ko awrade ani mu osori mu ene akomkyere mu na wo hwe nyame ani monyama nyame ani monyam bedadi se yebekaya edurumre bi wo Esther abrabom
the land of Shusha. That time na Kina Hazaros and I know your hene. Nana Haman any Nkrofo everywhere say a Jew for what assassin na you become home. Then so Adia Esther and they say, or catch it, no of Mordecai, I say, share. Oh, baby, I would know, you because him and Ankasa time. And I mean, to meet I view, Nenso, Seman, nothing, I'm fat. And Penicie, any young one, and quell ready, and a commentary. Ye Jew for a war, Sasa, Sisha, Sasina, you be queen. It's the Esther, so catch any of us say, oh, what one cophoniano. Namon Chilcom. Namenso me co I view the go Boamenso, Memma one, one more Virginia, and Chilcom. Nasa de Bay, Minya, me, any more Dumunti. Shall come to the qua. You soon fled radia. Yame over the Sonten. Yame and the Sabbath Pedimano. Name so say Esther bit me a cock in Hazaros any. But in would you see anything? Then so any no friend no sebra. Nadia Ben Ariasamania Mount. Nadia Ubebu Sebiano. My hini me pemum you no my head amount. If you come to the idea, yeah. Today I can say a chili come near soon after radia. Yami bitty. Naka work on Nakanya Pentecost one kwa. And I believe that the presidency near my Kosovo. And there was a guy ye pemry. Na ye two the Nabisio. Na o my gun and a Christopher. One would ginya me to me deal. Ye de ye follow two is super ready. Na me did say Pentecost for the Homo Yano, Yamishra Homo. Would you pay what is at the Bayano, Yamishra? Nyame ebeshira priorities anyhow Canada. Okay. You super ready be anywhere. Nyame ontumi nye. Great. Inti one my biblical examples ni bebree the abaki who claims, you know. But asemba kono so ebi mu argue ni say empani say okoto say enkrofo mi nu atie simu a wo bro won ho batwede puru a no ebisa say enrade ba asem ni si ya na say na no asemben eni si ye ade na ye misa ba bia ye fire ba bia ya beduru ene nea ye hunu no nei ne ebisa ye ho say eyeye ne eyeye efiri honhom mu ana we no efiri honam mu minia de me ka kire woni say nipa ena eti ho a omu aka omu abomu a omu bu man no ye mai Ghana mu ha e wo sisi e de be ka no krepa de akire ye ho a oman ni mu apaim yinu oman ni apaim yinu na akwakoye amayoku minu ya yinyina yinima ye NDC ni MPP ye wo enema bia asia achefe akoya ade a enipa ni bi akire saa nanso enkan sakraye ba ya nkaye enema bebre wo wa eye amamuru ma wo se etumi sisa ebi se Nana Akufo-Addo a wo ye president wo hwehwe enema padi amagana maya ne nkrofo na wo mu ye adwuma no wo mu nyina no mkuta je papa saa because nipa su so ti ase enu ti wo maya wo mu enema bebre wo wa ye ya emfa kwa mu ai enema ni bi wo wa seka ye nyia ye ni ye twa so efiri amamu ni ti ebe bo wa man no na so enema bebre wo wa ye bu ye ni egu so enu enso ka ho na ema ye di nyan na de memi nim ni se empire no etumi ko ne duru awrade ani ho a nyame no anim kwan obefa so a wo mo wose ye yi wo musi nchen na papa bamu na eniema etumi ekoyie no etumi akoyie wo de mechiro no because so kai Mark chapter 9 emre bi ba Yesu Kristo woni na suafo o wure bi de ne ba otwa oto jem na no free ewo no ba na waso Muslim Yesu asuafo mo wa minim se mu wura mo ne na mo no woye obi okuta tumi eti minim se tumi ni kakra ye yidi amamo eti me bai bia oginai mo nya de mbetu bia na mo tutu sa ho woni every ne so ever mami ne so afo na ntimi anyo eti papa do de abofra ne ba Yesu ho no ka jense me bai ne mo problem ene wo twa ba me de ne ba wo so afo wo ma ntimi anye Yesu Kristo
ɔfrɛ wura yi na ɔbaeɛ no ɔkasa baako pɛ na honhom no firi hɔ ɛna abɔfra no de ne ho na ɛyɛ asuafoɔ no wɔn hu sɛ wɔn atum sini wɔ baabi eti wɔn hu sɛ wɔn wura akɔtɛ baabi na wɔn kɔ no hɔ sɛ wura na yɛntumi anyɛ saa deɛ wei na deɛ bɛnti na ama yɛntumi awase saa deɛ wei deɛ agye sɛ mpaebɔ ne akɔmkyere eti sɛ wohwɛ mmuayɛ a emu oduro mmuayɛ a ɛsombo afiri awurade hɔ a wokyere kɔm a na wosu frɛ no a ɔbɛgye wo so ɛno nti no nneɛma bebree ɛwɔ sɛ ɛsesa wɔ abɛn mu na yɛde mpaeɛ no ɛta akyire a menim sɛ ghana baabi yɛgyina yɛ nyame bɛhu no ɔman mmɔbɔ na yɛfiri hɔ na ɛnyɛm adadi ama ɔman yi okay argument bi a ebi mu nso asan ama so ne sɛ yes mpaebɔ de yɛnyina agyidi as far as yɛyɛ kristofoɔ no deɛ mpaeɛ na wɔsɛ yɛde yɛ adwuma but yɛbɔ mpaeɛ ahwɛ sɛ nsesa yɛbɛyɛ adwuma yi wɔn a wɔn edi animu no bebree no anyanya any change of mind bi ane heart ne ɛtea ne teɛ ɛne nti yɛwɔ expert a nyankopɔn ɛna ama wɔn nimdeɛ ama wɔn akɔsua adeɛ ɛwɔ sikasɛm mu wɔn de wɔn adwene kyerɛ ba sɛ mpanimfoɔ mom yɛnyɛ ne sei mom yɛmfa mfa ha wɔn edi animu ne ntie nti mpaeɛ na ɛdeɛ bɛyɛ na ɛbɛyɛ ɛna meka kyerɛ sɛ mpaeɛ ebubu akoma mpaeɛ ɛsakra nneɛma onipa a wapirim n'akoma a wayɛ n'adwene sɛ wɔn deɛ baabi ogyina no mpaeɛ na ebetumi asesa nipa na mpaeɛ ne akɔmte na yɛ huhu mu adeɛ sɛ wo sugu awurade so ɛwɔ akoma pɛm bibia nkyɛ sɛ nyame ɔntie sɛ ɔdeɛ bɛkyerɛ no ɛno nti sɛ ɛfa amammuo ɛne mpaeɛ deɛ ɛwɔ sɛ nka saa bia yɛgyina wɔ ghana ha yi ɛno no na ɛwɔ sɛ nka yɛde yɛ adwuma nanso wonim adeɛ baako a meka ne sesɛ na menim sɛ nipa dodoɔ ɛwɔ ɔman mu nyinaa ne mebɛyɛ adwene kyerɛ sɛ amammuo ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ onyankopɔn ɛna ɛma nimdeɛ ɛna ɛma nyansam yɛbu man ɛno nti no sɛ wokɔti nyame na sɛ wo so wopɛ sɛ wode w'adwene yɛ nneɛma a menua wobɛfiri nyame akwan so na wɔn yɛde wɔn asisi akurakura no ne ministries ne adeɛ directors ne adeɛ ne nyinaa no meka no kora kyerɛ dodoɔ no ara no wɔn gyidi awurade mu sa ebinom baabi a wɔn ne nam yɛka adadeɛ bɛbɔ yɛn ɛno nti me ne wo kasa na yi so wɔn tie mi a wɔn sesa wɔn abrabɔ wɔn sesa wɔn abrabɔ na obi biara wɔde ne werɛ ɛhyɛ awurade mu no nyame asɛm sɛ adeɛ nyinaa di bua no na wie ne yie enti mpanimfoɔ a wɔn di wɔn man yi so yi mo tie mi a mo tie mi yie saa ayi occultic societies ne normal mo wɔ mu ɛne tumi a mo hwehwɛ ɛne normal basabasa mo yɛ no mo anya ya nyame abufuso ɛba mo tie mi ne nɛ me ka kyerɛ mo na bibia ni wɔ asase so wo yɛ free wɔn nkae sɛ sika a wɔn wia nneɛma a wɔn yɛ a ɛmfa kwan mu no obia ni wɔ asase so ɔbɛkyere bo deɛ woyɛ biara no ɛda w'anim ɛɛtwɛn ho na me asɛm kyerɛ ɛwɔ Galatians 6:7 wɔse be not deceived, God is not more, whatsoever a man soweth so shall he reap also. Enti deɛ woyɛ biara ho akatua ɛda w'anim ɛde twɛn ho wɔn mu bu man wɔ Ghana ha wɔn mu hwɛ yie wɔn mu hwɛ sɛ nnipa bi apa wɔn ho akyi a wɔn kɔ wɔn mmɛn abɛn mu na wɔn hwɛ Ghana yie die wɔn de wɔn akoma ɛto wɔn kra ɛde yɛ me no wo kasa yi me nso me ne mabusua bishɔfo yɛ abusua yɛ fasting 40 days before the end of the year ansa na yɛ gyae ne nyinaa de bia yɛ kɔ dwodwa me yɛ ka Ghana eti wɔn hwɛ bibi yie wɔn ntena hɔ wɔn adwene wɔn sɛ opportunity aba ɛne nti wɔn bɛ milk Ghana na nsusanso wɔ hɔ ɛtwɛn wɔn nsusanso wɔ hɔ twɛn wɔn na me final question enie sɛ saa de teɛ deɛ ne sɛ ne asɔfoɔ yi mo nhyɛ da ne Ghanafoɔ ni yi o ade na ka mo fa mo hu nwura mu na ka ebehunu asɔfoɔ yi bi yɛ mampanyini asɔfoɔ yi bi yɛ MP ɛne ne kɛnkɛn ka ho ɛno akyi empire a yɛka ho asɛm yi sɛ wobɔ mpaeɛ kyɛn be a glow for Jesus yɛ ɛbɛkyerɛ watom empire ɔmo adi ama Ghana mo ɔte ama ɔde ti o ɔsɔfo
So can Sadia many on Yajane. Ah. If you say, oh my, I did decline, I everywhere, and a Sumudia, Yedibetina or Maymua, Sakasakabia, yet me to and among Ediakoyedim. So Becana will fear. A black COVID by Nana Kupado can say, economy idiot, and yet the whole chain. And bring by a bit to me a system and I ye. Nansu Nipa, the Nipa Bia, also some be a ye. So, yes, Nyame and Bible here for Nyamenso, Unkai, Ecclesiastes chapter 3, verse 11, that he has made everything beautiful in his own time. Bibia just saying, Yami was in a so Ghana home. Modi Munina, your doomsayers, or Maimu, one more, Sebi, everywhere say, Enka, and Yama Bejiagu, now Maya Toba. Nancy Yamia, Yame dear, or Yamia, Senia Yinim, it is what can say Yame or Father War. But on them. If you may share on my Ghana, I made them begin to say, as of you need Ghana Gamo, ye bonfire in our closet. I say, on my Musa, we send a medical kayan. We are in between two organizations, IAF parties, NDC. We also for crying in the time of MPP, we were in Casa, okay, Sabaya, or main, and Puntunin, you better you also as a MPP suffer. Abai sister, nothing will be an army way, make Cocojina, a NDC, bonfire, say Abai sister, Abai be because of softball, where NDC softball. And until as of one, we always tread cautiously. Then the bear will be for BB Emmet Kagi. And I can't also for the any class, we are political. No. And so we are neutral because if I ever was on him, will be any status. Politically, so yes, it's the assault you need for my Nigamo. Let me say, the empire I have on Yamichi, na enche. Ghana for you be able to say, assault for your family, Nanyamia Pajanesa, I'm home Ghana, so it's important. Messages, I mean, Saka Wahana Bibi now, when you're drinking. Aye, because almost say Yankopon at Dumubi Yansa, Yombra Maye, Uncle Sia, and woman, my friend, economist. Uncle Sian woman my friend accountant. Uncle Sian friend finance expert. Send him the way you know young upon a dinance and in him the animal. Almost 2 for 1 way this way in tea. Ain't he almost there almost someone on your drink? Only say you know divergent views. Obia Nifenia Najune Ekarino Echo. Na Spenia Abama Yinimi. Your president Nana Kufuado. You bet me the finance minister, any ministers be I example. Yabu Deuru or Memwa say a want to Sawam. Or no, I would be or my issue. What's the one from Subia or Sanko for you? Now, also for whom from Subia or Moho. And I made you say, me as a person, many Abemo, I told you. So they must do things right. It is a war on our head. Not say why would you say a Jumana oh yeah, Uno Crow for Makam Wabu Mudi Jumano, say a Koye Mawa. Also, what can I do? The only thing I can do is to pray for the man so that the man will, obey him, dear. Ebemo almost say, yeah, and for 4 you can. And it means a cranium. What you say? And until you say, Obidi, Bibianim, nothing Nipano, Adia would be any who say, a quay. What watch you know, Benifona kind of say, the old Chasano, who names the Tia. And most of the time, you see, they were teaching, or no, dear, they be an enigine, and did you know, oh, yeah, we in the Siakaye, we in the Siakaye, Nanso, not a while, not your know, we didn't know. Was it for years in a book and announced this form? And to many and Nipane cow, actually, I say, on Yadia Yansan, correct. You can't accept that fact. So, and in my own view, no minimum Yamimono. Hey, what could say, dear? Not a winning, my dear, Obi, the all also, oh, yeah. Say a foot on the bar. And it was you two with one immediately now, no one soon as you can out well, many Kaza is here. And Yama be brave or what say
obi mo futu o be trust no analyze asin ade wo ye nipa can be yin say the bo ana sa emwa ansa na watu anamo na Ghana for no senia wo senia ye be ko World Cup yi ye ne ye wo actually nyina apart from the 11 players be select wo so mo that day no all Ghanaians we are coaches and ye nyina ye coaches e de we actually nyina ye ni nyina say eno de ya na ayi mutakara ka say omu ni mu ba ye nso ye ni mu hwe and also what to be so omu ni ba ye nso ye ni mu hwe yes ye ni mu hwe and ka wo di pass me si be mu a nke be yi we free mu a nke be yi nanso na se munya abotre kakra na mo hwe ma agro no tumi ko nanim kakra me ye hwe ya na ka niema e be yi so ti ase ento boasie ewie nkunimdie obi a opre ne ho ya de bia no wasaba na chi ne sesi fom eti Ghana fo mo ma ye fa ye wura enhye awurade mu na ye hu se nyame woni Ghana wie na eduru mebi so a eya na ye pepre ye ho dodo eduru mebi an kweda me ka kire no ye pray ye ho dodo so when ya botre antu na mo na say papa say baby you say economy hwiri esa kangaroo yi say ahopopra na wo say bemu because omo asua finance pa no ono omo di nkomo no mo kirikiri mu akire wa die ntia ze say yakwa abonten say yakobo bosen amo mfa maye ne say ye ni credibility wa abonten ebiem empanimfo edi economy nanimu manage sisi ya no gidia ye wo mu no atonsuom intinani ade ntina yenyi wo mu nsi nchen na yemfa foforo ma and we are talking about a political party a omo ba no omo say we have the men intia de na we deploy wo mo we no so just ye sheda ko ye ho fasting and prayers yo me ba ye me ka tell on say utie all views in free time aban we be di ade na covid time ebaye na we senia na oman no esi ko until now eniema mienu ababe sanka wi mama ewiase nyina esi apeni no Ghana is not an exemption ama be bre senia anwochire abano se yepese yebe ka no kra ena enye se yebu ye ni die gu niema so a na yebe di no kra pa wa awurade mu a eniema ababe sanka ama Ghana nso se yenso yewura anwochire mu enye ade a eye obi na ti wo man mu na aye oti ase so obi na aye kura ye de na ewu mu no if you want to consider percentage wise the esi wo ewiase nyina esopa no eye greater than what the leaders of the economy no omo nso ayama awuchire yaba eti samre ya ewo mi de me na me kan say this obi a obepese obebu nani egu niema so na ompese obeface the realities of situations in the world this time because samre ya ewo mi de o man bia is happening na Ghana enya dia Ghana ye nso ye different so that penifo no enye niema yi a they have to accept a portion of the blame na omo ye niema yi nema eniema it be cost to come edema ye papa if I had said my assurances be brave say enche eniema be sesa so why don't you be patient a little while you say nyame na dum keke e betu ama niema asesa o my mudi ama ye okay and not be a glow for Jesus papa ma ye na si bibri ai me di nyame asemba ku jaw kachile obi a wotie media say onkonko kan Isaiah chapter 58 onkonko ya from verse 1 to 6 okay emre bi by na the land of Israel omu subai no ma brabo eniema ekoso nyina ye basa the prophet of the time the prophet Isaiah of Freya come chine say yan chine kom ne nsere brade na wo ye mobo na bonene niema ekoso wo mani mo no ni nyina entwa se ne be ya wo man no bidi minia enipa esu ene senya dia ye nyina ye bedi ye ho ntro ne be ka no kora se eniema ye mfa dollar ne ye de to wo mo to niema wo jom
ɛne ma makoto begu obese afi ɛne akire anya sa hu tire ba ya yento ɛnɛ yɛbɔ price na wogina ho a woto no na obi aka kyerɛ sɛ adeɛ no yɛde 50 cedis aka ho yɛde atom yɛnsesɛ yɛ suban wɔ ɔman but na yɛnya sombɔ no a yɛbɔ no Papa, sir, no crowd debatable because we have leaders and leaders are there to solve problems for us. Yes, but the meme catch on say any money be wa self-inflicted. Niama no because Ghanaians that time and a Kalabuli time and the Friday minim and I am very Kalabuli. It's too calabulacious. And until Ghana for yes say Subai. Yes say Subayo. Yen Surade and Yamaya Yen says Yen Sunya may be any diope. Na nyame dogana yesi say suban amen wo mo me nya adene ne de obia woni bi sa but say o mo tie mi here o mo say de me catch o mo no and no the reality on the ground okay because yesi say suban the yesi say suban enka wono de wote aban mo no o wi sika de wote dwomo no on fa ne mani chane yonko what you say you be content with what we have that's when I'm saying yeah penny nya nya ntemti ene ma basa na obi anso ni wa open wonya no ntem anyankopon ani munyam ene ne do betra ni mu me hwe ne ma bi na yesusunsu na Ghana ye cha mama bebre empire mom ne wo say body tie or aban bia wo so bi achi ni flavor because nyame asem say we should pray for the peace of our Jerusalem. We should pray. Nyamia say yemmom paye emma yempanimfo a omu di anim kan. Yebu say wo say nipa do say no mo sora no pa ombo paye. Na me nuanu ma sofo ekura ya Assembly Pentecost fo aye o ma je so mo ji o mo wasi wo no wo mo akiri kom dia ma wo ma Ghana. Asofo no dodo sen na o mo sore a o mo kai mpanimfo a wɔn di ɔman yi so yɛsɛ sɛ suban ɛwɔ sɛ yɛsɛ sɛ suban yɛsɛ sɛ suban a nyame bɛboa ɔman Ghana amen ɔman Ghana ɛtumpɔn amen ɛwɔ Yesu din amen papa yɛda ase bebree bibia ni yɛbɛsan aba nkyɛn bi mu me so bɛda ase paa nyame hyira mo amen amen enti ɔma ahenkan yɛ fama na meboa ayɛ no ano no ayo nyame ma mo ntumpɔn amen nyame ma mo ntumpɔn amen mpa ya ma mo sɛ obi biara wɔde ne nsa bɛkyerɛ ahenkan FM na wɔbɛka nsɛm a ɛmfiri awurade ato ahenkan FM so no nyame ngu wɔ mu nyinaa anim ase amen nyame ɔnsɔre wɔ n'ahoɔden mu ɔmfa ne gya no ɛntwɛ adwuma no nyinaa ho amen bɔ mpaeɛ ma mo sɛ mo a mowɔ adwuma no mu bɔne bi anto obiara de biara da amen I want to pray for you that none of you will die untimely. Amen. That no power of darkness will be able to destroy the works of your hands. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against AHENKAN FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you. Amen. And you will never know shame. Amen. In Jesus' name. Amen. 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 Papa, yeah, that's bebre. Amen. So now we say, omo tonton your money boom boom no behavior near the end. Calabulacious. Calabulacious. For and nyame enti wo mu me ye sure say obi a wo tie mi a no so de me nya adwene no e bia djuma wo die ne sabe po tie say an ho hye no because en wi ase ye wo no ye mpe no kre no krasa obi a obeta no kre bia no na ya victimize wo papa nyame Israel ye da se bebre me bon pa ye ma odi AHENKAN kwa me ye bo a me ba prekope nyame Israel no amen ono a wode AHENKAN FM aba nyame ontre na shim amen na wo hira no efri adomu enko adomu ewo Yesu Kristo dimu amen bye bye bye
enti yene osofo Samuel Amano Pure Fire Miracle International Spinters ewo ne ne kodwetwe nkomo no ai me pacho adwen kire de eti se yafunu obu ha odi banku baako a na wa men obi nsu banku baako je si yechem madam fu wi ni bi ono ontumi ni banku baako mpo banku no ketekete kwa je si san chem oye wi ni madam fu no oye wi ni wo share me so wo share ya BM Audio Solutions say no pay me catch say outdoor speakers no I say ya Fabra no sie from our bass and mid combo oh and I say wo Fabra no sie come from our keyboard combo no so ye be sie ne come the amount lead combo and a digital and a analog console no so ye be hane sie ni nyina come the amount power amplifiers and so ye be sie ni nyina come the amount asene Yani Aegis filling station in the 0243 977299 0243 977299 and a 0245 278159 0245 2785 also fu bi nya ya na nko no so ya frɛ no Unisem Cement Ghana Limited so na every mo amasha ase frɛfrɛ munya botre obia be kire na adwen why munya botre akonkyere ne pai body ye sa wo hwɛ na wonya men toto ho men keka ho nsɛmbɔne so ata ase wan hwe ya obewie na nyame abufu aba wo so into wonya akwa no tum ye bɛyɛ ye Pentecost for 3 days ye ene kra me no wo kasa yi napkufu gina mu denden de omo ye fasting napkufu ye fasting se ne be ya nyankopon de ne nsa be company fu akoma no matue omo ka no de ama wo mo nti se bebia ye duru no bibia ye fasting o hani mu aye den a be aglow for Jesus hey ama ka akrobe to the city no wo se watiam hey oh that be living legends we too much. Unisem Cement Ghana and so Mount Cement amadi asiwu dan no. Mpacha project bi a we obehia cement ya. Unisem Cement Ghana Limited. Wo mo cement na ye papa. Samchi Enterprise and akwakofa de aba. Odan Amantra Wache Junction. Eho na obehu ne yen. Story building kama bi ebisi wo ho na numu ne ye wo. Ye ben Dukes filling station. 0243583190 0243583190 and only a number will be free. Now, say assign the iron rods. Ye din chance ye de board dine so. Any a day and not dry ye de board dine and so no. And also so ye de ebiaba. Fresa number nan komubi or yindi. Uye mason over toss cement in the backs and base say a dunum 50. And any a burosa ye watch ye kama. Aye de ebema. I no wash so. Say Unisem Cement no papa and Intina Samche Enterprise akwakofa ediaba abusia afei mu a mo frɛfrɛ no ye bebie kwan na tum ama won so de wadwen kyerɛ dia ba ya boroboro nsɛm bebre no a ɛso afei ye ma won so kwan wo frɛ bi fra abramu ntem ansa na bre na so am ya sɔre so ɛyɛ 0201 944485 ɛna 0554 820910 eno ne number idi djuma inti mo amo frɛfrɛ asɛ me personal number ne ayi saa ayi de da ha yi no munyai amampani kasa na afei yenkwa homa ne so. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. First caller, me pacho udini baby akase free. Hello, me dinde kwaga. Kaze free asene. Me pacho yentio. Me pacho o man peni kasa no say we should be citizens, not spectators. Enti ministers ya o power mu bebrebe. Aden want to so because also ka mo obi anso yusufu. So what it so a senka zikana nka obenya no nka no ebetimi aso yakin.
at the same time free education or the by me can say no but nanka was say what the measures between there be a monthly part payment of school fees because who first school fees we stand for feeding me na okay no ko tumi here ne sa nka me fees nka management no manage niema sa nka ye ho betini ahehan yate yeda se ma obi nso nto aso bi mpacho odin bebia kase free anwani anwani oboba anwa yentie we oboba nyamijira o enu nyuma pa odi mukoma samso oboba MPP4 yempani yi omo adwen kese papa se ade a obi akotrafa omampani dada kufuo ho se nakati abusu nsia ohun se omani mu ayedin nti no eya hu fan so ayiso on pese omutu ade to ebi le on pa se omampani dada se onu kura hu se ebi se edin nti no wo nakati mom etine se yansi yemi ani mu se ebi se edin omo na omo ya se ni manu so hu na me de bia me kan me se me de ni ko komiti do okura me tsa watne Wapa dio eba cho nsi wetimi abana do adwen kire de aba sa frefo ne fresh anu aya na meme makasa me de awie nti me kasa enye yie nti yetie mo obi amra na wonfa na adwen kire mfa meto adwumadi ne so ne hwene en sorry so na hyere nso so se nyankopon ya adom a 14th ekopim 20th ebayiri se yakuma pamu wo Christ Apostolic Church International Family Worship Center eye mabunu no and wo mu di dwuma eye youth week eye butu pa enye fedi agro udi ni bebia kase free ipatio me de ohene wa ma me hene wa kase free he free oda roman edima ne de bia mitio de nizmenya kwanya obra esi ana bia se na ayeden ya na me ade ojum de ya na mo ka se jomfo ye trimo de ya na me ya papa che ye free ha ko oda enkran ko fentos tos kenten ye ton 3 million ne kwa 6 million 65 sa di sika mu ba ense woni nam 7 million te se yintimi nko ye local de kura ye ko fa wo bush ya bakran eni nam 3 million wo ba bedru na nam 4 million tinye ya adina na abasa enti emom ya papa no na esere ne se ye pa ne chew omumfa ne ma to bebi ese omode to no omusunya edufudi pebebre na omunko afom no no omuhu ya mobo ye ni bi no omuhu ya mobo na ese mama ye ni bi ye bre papa ye bre ne skafo na ekwo omanim ne ye bre nyame no nya djuma mi kuro mu ne no mi so me fie kwa wuni nyame nya nya djuma amen we agina so ache onfa nche yen makase baby am frefre fa de yem fa obi a apart from numbers na ye announce wa ha no odi ni baby akase free e pa chodin yesi anafe ya papa safase paka bebre na mom ne yesi pa papa chew penifo no doso onye bi film school feeding program no so on hwe no atete na nia no kwa kwagu a won enye enu na kasa ye wiafa ye wiasa se aban enia ye de begua mo fa fasa nkwala da yom enidi won weekend ni bedu na efa kọ saboso mienu a boso me kwa enu na sa won wiasa mo se aban ya ni adom bone etiyan sakra na kwa ekufa do so no wonto no yeda sibebre me ba chodin bebia kase free oboba eja prince bibia boko de okofa na so nyame adom de na go pass de bia utimi nya ho de betra efidie ne so na okata amen eno ne ade a yesre ho na ko fofo de ma you say enye ni pere nya ne nya sa ho de sa be kata sa o man gana sa ye bon pre ma na ko fofo de bia no ko nshira amen nya ho de bla na be kata ne so de ho ne so nka obo me na ka na se eyaso na ya fu de so fu be ka ne se libre na sabe haru dia fra ba ka se o yi MPC ministers na na se yi asofo de libre free ho ni yi to ni pa ni free ho no mo a
na ade na ɛyɛ saa no asan so aba so ba ka na sɛ dɛ sɛ wɔn na yɛyi na firi hɔ no wɔn nso wɔn awofoɔ wɔyi ne sɛ na awofoɔ kɛsɛ ɛyi ɔmanpanyin yi ne ba na firi hɔ na ɛbɛ didi na ɛsɛ sɛ de baabi a didi deɛ ɛnyɛ yi obi efiri hɔ anasɛ yi asɔfo bi na efiri wɔn nyinaa yɛ ghanafoɔ ɔmanpanyin tumi yi obiara efiri hɔ na yɛn nyinaa deɛ ɛkɔ so deɛ ɛyɛ mpae na ɛsɛ ɛbɔ yɛde ma ɔman na ɔman no yɛ dɛ ɛboa yɛ ɛsɛ sɛ yɛ anyɛ nsa anyɛ yɛ yi wɔ yɛ didi a ɛfa so bi yɛ dɛ ɛmɛ yɛ okay ɛsɛ ɔman no mu ayɛ dɛn ɔman no deɛ ebi kase mu nyɛ ebo yɛ dɛn paa ɛnta na ɛsɛ ɛbɔ sɛnɛ kó pɔtɔ ehu ɔman no gana ɛmɔbɔ wasɛ na yɛ te bia no wɔde ama yɛ nyɛ saa sɛ yiwu ɛdi yiwu ɛdi yɛ ɔbɔ bɛyɛ dɛn. Yate yɛda se bebree yɛbɛbɔ mpae no deɛ yɛbɛbɔ paa yɛbɛbɔ te sɛ CAC fuo sɛ nyame yɛ adom a 14th kɔpem 20th no mmabunu no youth no wɔn ɛrebɔ mpaeɛ wɔn deep dwuma nti wo so bra bɛbɔ bi mpaeɛ deɛ yɛ wodi ne baabi akɛsɛ firi hello ɛgya wɔn no asamoa biribi abɔkɔɔ yɛntie wɛ Obuoba Maakye Maakye oso ɛgya asamoa aminhira konto nkwan amen obi a ɔde aduro bi ɛbɛtɔ a ɔbɛti aso bia no mpa nkɔhyehyɛ onipa korɔ masɛ mu kyɛ wa nsɛ anado ɔyɛ ade ne yɛ adeɛ ne sɛ skul no ɔde ba free no ɛyɛ ɛno nso so ɛde ahokyerɛ ba a saa minisɛ si akatua no nti wɔyira so a ɛne nka ɔde yɛ skul free no yɛ sɛ nkɛyɛ nka sɛ obi yɛyi ɔde ɛdanseɛ no ano so a obi bɛkɔ na nka wɔn akatua no ɔno ɛnhwɛ na nka nkɔ fam kakra hwɛ ɔmo tu kaa ɔmo kaa no sɛ de petrol ne gum na nipa sɛ ɔmo tu kaa sɛ nipa kaa sɛ bɛɛ sɛ aduanan ne sa so ne nyinaa sɛ ɔmo ambɔ no wɔn bia no sɛ bɔ mpanyinfoɔ nso ɔmo ankasa wɔn petrol dɔmpa obi ntumi mu nti ɛwɔ deɛ petrol sɛm no ɛde nsɛm bebree de aba ngyina na do ɔmo mɔden na ɔhwɛ na ne mpanyinfoɔ no na katua no ɔnyiyi so kakra yate yɛmfa bi mu ɔma no yate yɛda ase bebree gya samoa na akatua nsɛm no deɛ mmdcs no ɔmo yate wɔ mo paa yate wɔ mo a ɛna ano sei na wɔfa sampan ɔbɔ bena saa bɛbɛtɔ udin ne baabi a ɔkɛsɛ firi hello good morning udin ne baabi a ɔkɛsɛ firi ɛsɛm dada kwame nkasa mekasɛ fi akyema sɛne mepatwɔ yɛntie o risa paa na megyina megyina sisi hɛ mekyia chairman kwame laya asɛne maa so across constituency ndc chairman bɔɔ sɛ petrol university of ghana ayɛ studies bi sɛ petrol yɛ case amanone hello too bad nti wobɛtumi asan aba bie me nua akwanya no da so da hɔ wodi ne baabi akɔsɛ firi hello Obuoba yes sir Maakye majo so agya fusɛ ne biribi abɔkɔ bɔkɔ na mpomu yɛ deɛ nyame adom o na monka wɔkyi menyina wɔkyi paa amese education no mpakye o asɛmbusa o aburokyire ebi ayɛ bi wɔ ho mepatwɔ ebi wɔ countries ni bi yes ɛyɛ bomba sɛ ayɛ sika sɛm no nyɛ gold no ɛbɛma yɛ sika kakra aba nso de bɛyɛ ne ho biribi no ɛna nkurɔfoɔ nso ɛntu kɔyi o ɛna chinafoɔ aba a ɔmo tu kɔyi o ɛno ane company deɛ kakra bi na ɔnya ho mfasoɔ kakra so ɛna ɔmo de kɔyi ɛno na ɛsɛ yɛhwɛ ho asɛm na ɔmo ka na ɛyɛ te sɛ frɛ Kwame Nkrumah ba yɛ a damo obi ntu no basabasa no so damo sɛ na obi ntu no wokotu a security firi akotua ba abɛkyi no sisi a ɔno kontim a ɔde bɛbɔ koraa wa na ɔbɛka no korɛ yɛda ase agya fuseni deɛ a ɔno nso so ɛde baayɛ ɛno no yɛda so anso a yɛfa mo course no nti mepakyɛw wobɛtumi ama ho ayɛ ha na wabɔ awura ma nsa ne asɔre so akɔ odin ɛne baabi a ɔkasɛ firi wadaroma good morning ɛdada kwame nkansɛne akyema sɛne mepakyɛw yɛntie o
Open Ghana, Momian Kanaka. Share not dollar on, not dollar at least it is 80 pesos. I mean, now so food you or Ghana, a becan, a young South way more, a young South way more, and $1 and a 15 cities after the Empire. Share Yanko Pong, why you be at the pool? You get to a member, President Barco, Tesla, Mekufado. Now, come at that a V18 and a V8 Barco. Petro Buguno, a 50 million. Akunya Baku Petty Mo, no president cannot in boot which we. Now 50 million crown Ponon Cabosome, 50 million Albosome, a bit higher, Achimodan Park, Amakutukuroya, and non correlation of Betanaso. President Mahama, just what more Bujuma in a second taking everything. Do so by ye, or my jelly, or my no crow, Portugamio. Portugal Rwanda will groom Solomon 7,000 and Rwanda funding to Efra and to Mapesa. Yen hypocrite, yes, hypocrite. President Bako is with me, Father Lupi, 8 me, Kanaha, a corporate name for her, Tottenham Morphes, and they drop to Fana Mass, match down parts, and young Paibo, a team of the Bible says, Bonidia, your money see a penny, and then the 2 beans. Gobea, you see in your hotel. 5 cities no make the kind of Shadaka Malcolm 25. And there are 5 cities. And Mamma would you and a middle home. And then our kind of Marco 25. These them go to 5 cities, Malcolm 25. Oh my God, no. John Mahamman, you yellow as any half. You, we can see your name, your mamma a year. Quota and numbers in your mamma a year. And then Kufu Kwa Bonohosa for him at the Empire Yabebo, but Oman Penino and young one because I didn't go for you. Wow, come another question as well. There be, baby, I don't know yet. Yeah. Now, Okoto beans, I say 5 cities. And I should saying, what kind of abano beans abano, Yamako 25. Yeah, they would be 100 can say, dear Bassam. Bees 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. And I shall rob them. And I say 5 cities. And I want so would you see Catoy? Oh, Vinia. Yeah, for free for be a beam. Yeah, so. And just add a better no. Nanama, we are who share me. I mean, we should know. Adi, come on. Come on. Ain't him rena so no me ko. Mami fasida en confirm ma boafo. Udi AHENKAN933FM Yeboa. Adwempa hini Kofi Mensah Kobe K and a Billy Man. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Commander General en suruja bakwa maka openi oye dwuma ewo bompaye ho oye vulcanizer ewo bompaye ho real men enchen hwa ena oye dwuma nima good morning mi gidi se bibia boko we ba cho ne ekoye o ye number no afre no aboyaba so ne ankoye eno nso no atwen adwen asiso na wate ase ama me se enipa na efom enipa ena ediche omi ahwe ahosi why na eyire so kire so se den ara onwu yen animu ase erade nke ho Gladys ampa be machia o afia bi machia o Adwoa Roberta machia o na na ma wi a ho hwe me won so machia o Ema mu nyina good morning.